swat champion or Casanoma to 2 on Toma, Sasese or Tio. Nana Krobea, I'm more fire, Kajagum, na yet you. And here will take FM Siatras, Asem Beba Dabi and Yatras, the Ebre Moy. A camo say a Trassi and some of the banana Pudu Bebre be out here, Mashi Biso out here. That don't sasso Sisia Bawonum. Na and then Sano, Emubia, Edia Cotton in and young Ghana man penny, His Excellency John Dramani Mahama Boom Conta, or just say, Bocon Apo Chia course on Nipa Bia, Mufrim come fast to free mono. Now, no, then the walking away, Yade Bremo. Na ye fruwa de ni betem awa fiduase amanba beto dwacha sakwanse biati amokra bako ato sanso ana ochire se akronfa renfom ni aposifo di to brane asie ni na de free mu abanuanom eso na mama posifo na eba amane se wodwani achem awa poye mante mameka se woni ase bi praduasa wo mo boba asibra won patam ho no wakwa akwachichire bi maya no muntie no ye ni mema no a mutwitwa madagem ade kwato ntenten fidie so no se de wo mu ni e no banya asam kitwa o ompanimfo bia bempa bantenten fidie no nkomodie mu a oma ba kirekire mu sunsan so kase bia ede ebremo nsam no bebereka ho ne aboabo no awie yi se Asem Beba Dabi kase na extreme coatings ni e Otec 1029Fm de kan say papa ene se contractors adensifo samo pepenti pa de hima modan ho a extreme coatings omaba na omodie no kra de omu penti wi a enkra de on safa ho na efi otimi di sam na hohoro ho kama na san fefe nya afna se koto penti foforo na de be hima dan ho extreme coatings on makọ teki ni ama hodo so ko fa penti de ga wi ase ye kan teki omako fa bia ba ni bo no form esan so cha papa designs ahodo ne kala bia opa bia se o de penti dan ni mu anadan ne ho se interior na exterior obeya ma kama stone x say e kama pa ne okro ya na ekro or prestige graphia to pearl white ne off white paint ahodo ne nyina akwa and for ho no be fa from kama or special package ma painters o kona to from ho ma ene yakonya bebre ho ma o me cha nyema bebre won so ye painter akra person mo training mount TSC fra paint no obeya ho adwuma tenga janshin he ya on la petite cameras no dey hwe ni mo pe amane 0200922202 every time ko nya bia na wie ai wonya bia no nchira no frisa ho odin ko nya bi no nso atiemi frisia duonu nie ana vitamin ne ban na ano nie de papa ni de ni de o de pebi no o ba be dia dance cafe bi anim na onim what the Ghana hakwadu aye ti we vitamin banana choco ni cocoa no de aye ana vitamin strawberry no so ho no mo ana soy milk drink no ba ko na anim dada na de ba 20 years ago na da so ho kama pa enkra no mu a emo uniform mo adwemu bie wapom ye di mo otimi sua de penin so no ma da ho de mapa ana de ko adwuma so no be ton ano ne bia kwa say vital milk. Youth opportunity and transformation in Africa say we ye bebru we senior high school wuti fie wonya adwuma nya wugu super adwuma na wonya bi nkwa de wode akwena baba beto wode amawo na Otec Asante man ko kumase ne patam kwa de na se wato de ankasa wo se bre no mfa na watwe makomako nsiensi ho wanted to nenya ni mudie efa hospitality sector nim ene hotel ba bia pasa wo ye adwuma no wo bebo no wanya bi na won so obra kwanton watimeti esikwan no so bi why eti bibia ne awo de frɛ ahoman eye 0501499424 wo fra wo bejo so perfect series books enwoma papa no wo dwa so yegusu e kanfo ba ho de wo de akyerɛ sɛ eye nwoma papa eti wo kodwom ukọ bia na kopɛ nwoma papa no bisa perfect series bujias na kato boasa hwaja tum se eye ye English language history of Ghana RME computing creative arts science maths nyada class abanija no ehun krata nyina bi wo ho mafato tofi wade nyina bi ye de abadwa so se enum resi language and literacy creative arts phonics computing kala ni preschool books nyada ebi abo JHS for tables nyina bi wo ho wo de wo meto ntin so primary exam seminar exam na midterm exams to school run me ye kan for
di amamo se so ha bene so momo de ahwehwe perfect series books in penny for tra kwan kuma se wo put your job says one can so dance my first stop borrow mama mu ba bia ye to ngoma papa no bisa perfect series books ngoma ne bi wa homo de dwuma ne 0243 299938 and 0540 755 465. Yes, for penny of Ajuna Chibo Siakwe them 10 video is Otec 1029 FM. Kwame Direct Adama and the demo Osha Yen. Na Yenia Jataba Lion Children Grandmothers. What if you chin fruma Eddie and my ye a tear for so tea Yamishaman Mamma Chenka Kwame Yen Boating Professor Cotton Affair. And no bar a fear Abuajua. In 70. Asem Beba Dabi. Yes, I see na Ebusia. Say Asemba. Na mpanifo sinkonyo asem so tena se wasem no efie. Na o kana sa asem ma ya obu asem enye yie. Na asem we die mu a tiefo madam mu amo ne yen judges mu na mu bu ama ye ne se. Again na man pani His Excellency John Dramani Mahama na o kire se o mu bu nkonta no. Wo bokonto kwane abai aye apotwe ba ho no. Nipa wo ha ani dunku no ana efiri mu. Na we no mu free mu hwebro mu free mu e wo se bra empanfo hu se asam no ye din no mbo akire di ma Asante ne dom se o hwen ka asam fi sa abra na kosi bro mu ka asam no yi na nipa 119 ana wo free mu Asante kwa ekoso wo se ha dwen ye pa nipa nkwa ba kokra ntimi nto na wo ha ani dunku no na no na odi atodwa se se eto man mu na duru bem na mia be ye ba wo sre se o so man fo hwe se obeka no aka na somdwe mu o man pani dia asam ni atodwa obra Upper East Regional House of Chiefs na nkonyanso for ho no mo won ko man pani atan ekese mu ne no kodi kaso bom ho do dia to dwa se asomdwe die hia papa so ma betum pon a na asomdwe ana so obi ahwe se be yadwuma e na o kire mu se ebra ono ebedi ade no na asa Asante nsem dada eno so ta Asante echi no mo ka asem no mo ka nipa nam so a won hwere won kwasa no se nyina nkamfo anom Asante ade pass here ni nem no kan ye nei kakra sondwie ani sa kunkum na ekoso obuko no sei to twa wo hodo na omampani bra okasa ensem bi ode tudwa enian mani. While the mediation was ongoing, there was violence, killings. It's estimated about 119 people lost their lives in the period of the mediation. But thank God, ultimately, his report came out. And the mediation process was meant to work to find a traditional resolution to the conflict. And the thinking was that we could get the parties to the conflict to, in a traditional manner as was done in the past, find a way to accommodate each other. Unfortunately, I think that didn't happen. And once it didn't happen, then the mediator had no option but to revert to what the law says. And so his report basically, stated what the lawful position was. Ebusiafo die okasaye eye Ghana Mampeni His Excellency John Dramani Mahama. Afe yede kasienu kopiem ewo koforidua afidiase. Awosema furu ba ekyiremu se akwanhyia bi esi mekɔwi ase taxi driver bi de kana na wati nanom ewo ensem do asem na kwakwaya ho sempa anya asem keto akora na amanbo no kyeremu se esi eye enura anadwo a we no taxi yi kai bi ana fei eye trotro yi bi ana ede kɔbɔ ani a akwafa sa husemi ede aba na de nam so a eba ye de yamanbo ni sa akɔde sam wono ne de akyira emu nkyeremu nyina da wadi akyira waba homa no so wode ema ye sa akɔde ema hen Mejizino wadama awusemi eba ne sei ano yanche tipo ni na akade ho dika da tika na ko mo ye tuna mo yampe afie nyane se enada anajo dasiumu ena sa asema da tukye e wa bra taxi eni trotro ka enso edi hyiemu eno nam so kofa bi na ade aba na eno ade poti ya hie ansa na sa ade no e ba no di obi enni na ananadwo no sa ade hie kudu no
one more na one HSA one HSA can abum and then I'm sure a became on a bra or more ADP more na taxi driver no or no one na car anymore na fees na one rocky our can inside one more intimate in your brave pa and a ma or more eating free can na trucks or no idea one or more ubia ho anka na ebio ebra omo taxi the driver no ebi no omo no kopie mu ewe nearby medical center ya ewo na bo try say on the no so so the day owura no and so enkwa eba ebebo na busuafo na nemu no nyame and so amfasi ama ahosem a abane say taxi driver no die sabra me no ka say wahwe ne nkwa ya akoya ahosem ni pa na yidisa omo kese omo eni baby a yira no free ana se ehwa no ye adwuma wonom eche se omo enim enti no omo be se ekoba se obusiani bi ukunu bi unia be bi taxi driver na enada efidiase ekwan no ofa so a na se o ma ifia na omo abomodin na omo enso abom pempen akọ efidiase na wonom akọ bisem abra eno editing abua ebusheni pa intino enuba obeni chemu ewo efidiasta enada anaju de sium abra na yada no enasa adi efia ala husheni pa sa kwade bedo wase enu amane boni nchemu a wode adum ya wiai wai abusuna fo amane boni sa kwade Samuel na motesa woton krade free koforidua efidiase enura akwansia esiye eno yemfiri hɔ no na yemfa ensam no enko enim na yadru awotu senya mensienimu ɔkyerɛ krobi wɔ hɔ no ɔfrɛ no danso a no ben bogiase ɛhɔ na yɛka sɛ ɔkyerɛ sɛ akronfa renfo kotia betia ma odwan basayere bie wamo ani atra wani nton ni aposifoɔ ɛde yakɔbɔ ani ne atubrani ɛnam so ma yɛka sɛ kronfo no baako ɔkyerɛ sɛ wɔfrim na nipa so ɔyɛ kronfo wɔfrim yin ni Clement Kofi Edu a do na friend Yaw Padi na enkyeremu a empanimfo de aba postifo de aba ene se amrantie omoye mienu Yaw Padi a wafiri mu anya abrante ba ko friend Joseph Abekwe omukọ wie a maame bi onye mfrinhia no adiosonson a ne din ne Madam Christiana Frempon oyasa akro no boykọ so December openima bosome ne de to so na afempinu ne adionunum ne mo enti eba na omukọba posifo amane enti firi ho ana posifo di won tenta na we na posifo enya enti ye bebia mrantie mienu onumo hye enti okọ na ese Clement Kofi Edu an okohu no abrantie otupia fagen a oni posifo de kobani enumu ana o chese tuo kasa ya padi ya ye kasei wo front one tintin mu no na posifo kire se bro mo kokro no bono omo chechire maami onye mfrinhio de osonson ana omo via ni Toyota Hilux pickup we bi and registration number no JW 9834-25 afi maami no iPhone 16 Pro Max ene ne ma ka maami ho ana otido wonum adidwane ye ene ka ho bie ema ene ya posifo edi branch intenta omo kwache omo nam so Clement Kofi Edu ya padi okoye niemo ho sem nam so am afiri mu no na posifo kire se ebra wonum eche saa ya padi ye kowi aso afiri mu no no makowi obi Toyota Hilux bi entie no o kire se posifo wonum age saa Toyota Hilux no voter ID card obun sakan niema ho de obi iPhones bebre o se mobile phones ne de bebre na camera ntie ho a wonum age entie ka mbia ma Police Sergeant Daniel Kusi Apia ye no ye post ni wo Kaneshi Divisional Headquarters e de atodwa se enhwemu gusu a ekoso ya enei ni ba e bia mami mra o se boa na twitwaje no ni niema o ma je fra professor sa nsa kan na mbebo kire na ne nsa kan na brant na free nso de odnako o kire mo kire a emra na nhwemu eguso eye dwuma yesa kwa apoye mantemu biem koforidua na omema posifo ana eba mane se meka se wakeka won ho ewo koforidua ne mpatamu ma ekowi ase
ene emma bia wo susu se sabi producer wo bo ba sibira wo si wagadam giska e won patam ho wache bebro eye edunuma enya asem ketu akura na asemi beto odwape yamane boni simu pokwa free wono ne de mikatenta emunchemu nyina da wakruche ede abreye na sei ana ochirem minua medase anopai aprosifo mo kofodua a ewa poemantamu afren sentrofo nhyiamu ede nsem bi ato yanim onipa wane sentrofo kasa anopai eye chief superintendent Ransford Nsia ono ano ye New Jaben South Municipal Police Commander ana wo kyerem se ewo February bosume yewum ye ne de toso Nsia na anu ye mpom office ana baba wa bi onya finsa no aduasa eba wona so ye be ka kyere won se aprosifo meni mame bi na ti krom hanom na me Nigeria ni na kwanya mame no de me fa so no ne kwasam se emu oya ebro tete ayakayaka do de me fa mu no sama mamu a mbetimi afa mu pa hwere me nkwa ana aprosifo bi sanse eyade na ekoso fie ho no se bo me Nigeria ni a mame ni din ede Christabel Simon Modi okofa me fi Nigeria ba se wade me ba baye adwuma wade mbaye a se tutu bra na wade mba bebo na wade mbaye no se ka kire me se da bia no sika obehia firi mu ho ewo tutu adwuma mu no eye 400 Ghana cedis na nansen enam Ghana ha ye dene na enkofo mantino ne client nta mantino sika wonya nyina no eye 2.5 ena wetimi nya mama me no maame ko fa ba kyerɛ dabi sika 2.5 de waji a enye yi sanse ababa wo nya mfinhia aduasa pa na wado firi Nigeria ba Ghana ase bebo ba sibra na dabi ama ne 400 Ghana cedi na wase ubenya 2.5 de na kyese wo fom maame timi buru na ye na yakayaka dia masisiri asem ne kro no ame no mu hu de wonye enu ntino de asem ba da prosifo na prosifo kyese o ene wo de eye fine case na new dwabe ha na se kofodu he fa na wote ana baba wo ka kyese owura bi ye fe no o marriage amfi ono no wasi fie kakraka na wade amaye ne ha ne yete a wo ye mba sibra na empo krefire yi da bia ye ne yete dan mo ye bo ba sibra no da bia no waje obia 25 Ghana cedis da bia ana prosifos sa ene modwumen na hifa na mo ene besene me nkone kwa kire ye ababa wai e de prosifo di na chi kopie mu fie ho a alata fo ma mako edumienu mu a na bambofo ikonya won efiri fie ho nom na semba ko esi ho na ayreho a prosifo je so modwun ho montiase besine ne se enipa yakwa kire wo yala alatafo yi akwala ba ko ka ho no nya mfihye edunum a yade na firi Nigeria mama be Ghana hanom a de na ebo sa ba sibra no a prosifo je so mo ho adwiri won pa se akwala ka to nya 15 years de esi de se de bo sa ba sibra wo Ghana ha menu ka sei onipa wo ye efira ora o marriage amfi a prosifo nsa aka no na wonipa okoburu baba wo ya nam so a maame koye compliment prosifo a esi de aba kire wo mu yi ya fe no Christabel Simon Modi se woni wura bi waka ne ho ya fe no Simon Kwaten omo na oda bi omo buru baba wo e na yakakayaka die owi ye ne se wadwane a kwatena ni kofodu abro no bi ya fe no da bi asem me ne wo ka sei a prosifo kire se Christabel Simon Modi a okoye baba wo ayakayaka die woni ne yonko Simon Kwaten ya prosifo nsa aka omo nyinaa ombehwe se yedo munyina kokopie mu e wasam dibia omanmra atimi atwe wanaso wonipa a we crime officer e wa poemantam ha ASP Augustine Yaw Asante so fa kwanya no so e de adesrede e to Ghana manyina titiri firi anon fom wo poemantam anyina nim se wosu fi a ho hia so de ma nkofo bi so fom kobo sa ba sibra no e de se ti omanmra sara so no tu ye no tutumufo se tietemantam wo ye fiefie mbro no bi so ye hu se efie bi ne fa bi guma mu ye dwumade bi ya ntiase a ye modin bi se bi to be ya prosifo so 3 no bitam wo ho ye ha na wakotu sankofo no eso sa ne basa na beboa amoman yetimi enyi asom dwa ye pe wo Ghana ase egusu di nsem echi di besi bia no ye mfa nkamen yetiefo ne ahwefo nyina abusia fontia no yamane boni Simon no poku afrie na motese otu yenkrai yento aso na ekwa enenim we de maya no amutie me no monhya ne nso memu ano nso mu a mo fa phone no na wororo mo ho mutoto no motwa e de akoto social media mo na ekoma mo kase ene menim ema no o twa mfo nyina wa mpune to a enye yie o wo de phone ma ni nua no a na pune to kre no o motwa akoto no mo yenima de kura wo ton bizo o se ne bosa na pompe no motwa akoto so neno na opani bi eba entintafidi ho nkomodie mu a efra na cyber security expert
Opani ni diane Jerome Gerardo odi atodwa se he woni ya wonim na otwa adagam de ko 20 years old de bi obepepa apepa oboa wo se da so wo ho na da chi bia ni akire obesa babie na abahunu se ampa se ade na wo ye na susuanso bone wo so wo se bi mu ho no mu a o woni ne dofo ni di agura o ro ho na menhwe o na amehura me ho se onim se and oh there be there me fan ko ba bia no mo kekasa no awro no atwa kre no odi asende no ebu ho ma etimi down asaso sa download a obre download che download wi anu ahwe no zo twa no de kosa o gini di e jon fan ko ba bia o kire se obu ho na wo ye ya screenshot no atwa no ahye da de akoto ba bi da che bia wonu nya asema na akoyi aba na afei wo de ball po ba ko bia ba friend view once na se no kire se wo ye ni kwan bi so hwe ne ba ko pe na apepa wo se bi wo ho no mu a answer be ni view once no phone ba ko sen kra no enti wo boss wa no the phone ba ko sen twa afei na aka phone ne so enti unya mpa ne toto mpa ne no ampa ho asem a enkotwa de ne mfa nko kire edoba enkotwa nko kire ha enkotwa nko kire enkotwa nko o say adani preach ni afutu to aso asa te papa ne kana making yate se mo na mutwitwa de kire no de so obetwa de akire pa de kama memre fi na mahwe no ofie ai mami abusafo ye kasien ai de sise mi nwi ade na me ka mi nwi Jerome say enkotwa nkokire no asa na making ti me kire so obetwa be kire pa de kwa me brefie be hwe enya me hwe mani so obi ehu bi anya sa da achi bia no boys nya hunu say pa mo fa na omo de di bone ne ade na o ka no so ebusia no basi emesi ade esi ya say for penny of adwona ntwibosi akon na boafo agya sam eno be fie badwa papilo ne na apia no mu nyina ayo mafam de o je sa akodi simo enso de report by kwa me da radio ko Facebook so ma nya bi hwe eni ya taba chinchi fidin fuma mai me de na kwa me je ne boaten professor Koto na fe eno ba afia aboajewa Asem Beba Dabi etwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, wo be je di say me wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won na wo ye Hepa Plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong da bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plus Smoks no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu atwo, ahomra no musa. Achakura 4 days na Pavi and the Plus Smoks mixture. Wanom no e tu malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie drone di pa. Pavi Plus Smoks and Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfiedu mienu nkan. Our pharmacies na herba shop. FDA aje edwede nkrato yatum. Ei, opani. Mahwehwe wache. Sa Perfect Series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG Perfect Series. Atumo no de jai. No de animdifo and a tre wo nwoma bia. O wo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne bane combine so o nina bi. English nom and maths nom. Me say books be anywhere. Perfect Series, any B, na GS, any Naka, and so am approval into a batter bia koto be maneba. Hey, and na say we there. So ko be kura betimi akotu akoton. How many students o? Na enu kura de. What table no say we almost set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so here wamomua. To phone call putuaja station wa. And crying down so mine. First stop. And your mom be beer. Ye tunto books beer. From 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect Series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Smoks. Hepa Plus mixture. To malaria na se kura. Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusi and no mama holding a bar. What's me pini? Mentia medo. See, Hepa Plus mixer and your Juma ever you will be doing mono. I feel crying ever your one more. A dream my general well being. A bushapon would do him ye, a snippy beer. Intimate manon perfia. Hey, share, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also were Hepa Plus wife. Now a bono Hepa Plus mixer. My dear Grady Pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus now. I pay for a battle more money for and Quadawan in Field in the Nukamu. Our pharmacist and her bash at phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. Hepa Plus mixer and Mapobudra Mapa. MDRG a dreading crack to you. Made up for pa. Me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese e na de me nyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo me mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pet, Boji Mo Manuaya, Bigo let me feel it, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Sinami chen mami bon komobi min komoni nani de Adobo sumine dru hobiemo eya pomodin pa ni odo etie ni odo se wonni apomodin pa wenti and Otec FM any by Grace Medical Center aka won ho bom edin hihye gu akwemu ye de be hwe ya pomodin. It's the second edition of Good Health and Love. Ye po apomodin panti ya tete niyomo no say who a 50% discount by Grace Medical Center say brabehwe wani wo se eye scaling polishing and our so how bia afi ye be hwe se de ye sa ene ye brebo ahoɔden sifatie moje mo hwehwemu ahodo cholesterol dodo a ewo nipaduane mu ene ne ye ha wo nipaduane mu bia esani say by Grace die Ghana by na giatu eno nti hye de fiada February bosmi de to so du miensa e wo Otec fie he ya empayefo say the fruit yapa ene piano ne sa hunti abofo maso yasne ebine Danny's Creation, your one-stop destination for high custom printing. Petrus Cake Papa Fee, Samaritan Villa, Ahom Jibia Obenya Wasum Jemapa, Dapalon Medicinals, Indu Papa Fee. Ujima Travel and Consult, wa Quantum Aconfor. Juices Drop Juice, Fresh Juice Papa, Best Brain Publications, Tomorrow's Education Today. Kayo, February 13th, Otec for the Emaya. Good Health and Love. Apomodin pa any odo. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea.
Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakuna bete. Onua. Ori abe. Akusie. Oti. Quantum pon mo. Sir Orni Marika na o. Okokodoro. Asem Beba Dabi yo. Yesu woha. Yanbisa Peter. Otec 1029 Dabi woha. Wuko tie. Asem Beba Dabi. Piao. Adon mu buhura. Aye ni na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no. Eno na wede. Ohweso edidigi. Otec nyame ma nyuma no enkoso. Opani a wo pie adwuma no enkoso. Ninkyire enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden no omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tutuo nso omo mpa aba omo da so gusua ɛyɛ wo adwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse we kan say ayi ni na asiam kam bo wo mu nyina ho ban e bidia ye tia e wo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire na duma ni ntumpon na mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ye ni ma se nya sa na mo tie wo mu ka se aduma na mo ye no e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye ne ya na mo papa nka wo mo ho free sabre do hwiri kopum bra odu obia bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho de yin tumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obepi woni mu nyamo adum ni amen aja nyame nshira amen me da body ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankira se oba we na ye odia na se uhwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se odi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwe yie se obi ikọ awale a on misa nyakopon se woni nyakopon na se busum na wosum a se ukọ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkire wo se oba na awukọ kwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ane se onko fihwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon e kire no oba pa o se warima Isaac na Isaac anya oneni tina good timinda radiasi yes ya dase Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe dia to me reso me kutuo me ba obananim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yam se ori medjuma ma me so ente free ho no mu no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere ay oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na mere akochi apanya ofana dem abetere me inside ya mi sa no ahomachi apanya me si machi no ani enti nyama bia mere ye wo fi ho no anu odin me de ne maka se oye na se mebu anjo una oye ni falifo na me de asem na betu wonim se Fred na tu no na dia oye no nya asem ye concern Ernestina papa do you respect your husband mi bunu na fe dia na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi dina hayama ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama mbisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontinam na
Time so I know I had and no 3 rooms. Me who ne 1 room no see ye. 1 room no see. One who na some worker. Me brave be na see 3 rooms no. Ernestina. And I know o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no. Papa adekura me ka sanu bla no me buano. Pacha me buano pa. Eju obekoto anim. O ma ne training sa. E na aka sa wo de na adwuma ma no. Die ntina wo ka sa. Me buano pa na adwuma no honom no. Yakwajidi yedi yakwo honom no na adwuma no honom no. Onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma yedidi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma bitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopetegu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me safri ya munyina tia paasofo nyina omutia me bua me kunu obua no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya adu a mitimi ya kwaya ho ade o ma me bodia wa bra o mpene so 102.9 FM so pacha mami ado who is say pacha so yes what did I say form 1 a dia na akoso wo woni papa ntem ka bibie wo mfa kire na ye moa why pacha 2022 and then because of me suwamono requirement me ambante me buy ame me katakata then na going any pakona kako demu hono no sate sadien sema ni dia kwa kodana mi fidedi na ofrosinte tintina me kan tintina ne sadien o sen sadia o hema sema side afa ena mende mi yegi ngwena masefo no se me masiafo na me se masefo no he sadia onye me da ahwete ampa na se pa Asem Beba Dabi ndi o hwe wase na emfo ye no se wono wo da hete no kwese obi ni wada na wo fie sei that time me 11 am be ko so ono o sha fie sei me dear like at all yeah or for soon no me yes adien say adien no na by I say me wo yes adien me say ya say ne be na me do for soon me yes adien okay and your for say no na hwan na wo fie me wo fie na hata me ma me bo ni ya baba ku penny so no so kwese na coming on Otec 1029 FM. Na misugu mi je fitwa no sate sade na bu akwan put me bomb fun me de you me plim de so do be ba ba tuma o ti bomb fun california no bomb fun se me di no bu ho ko be ti me bomb fun se de mi sugu ta no we actually na se mu ma Asem Beba to mami no kata msese na kan chubia se ubudu somudu ko sia kwa pese mensente ndi sia sana man kan no kole pesa se me kan na duma ba bono na nenuma guase ni o kan nti de be kan dia na ma eji ile
Okay, ena wiai odoma nkuma nyame ayeye enka wudin. Ena wiai odoma nkuma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no. Adofo ne adehye awiai yema yenho aha. Ena wiai yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia. Aha ye Otec 1029 FM sunie ene eye da foforo atwedi ampototrobo nsu kwame basa yi adom wasan ye bio ene ye ukuada ene ye ogefo bosumi de etoso du baako emfimpinu ne aduonu nsia mu ene ye wei sabre premo no ato apa ho sima aduanan mienu ebre na wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene eba abesom na dwumadie yi da biara da se ehia wa afidie so a asem krope ne yeka yese ye de suade ebre kro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enu nti ena wie yi a ye hia yi nokre moma yense ye ho se ye ba be suade ebre kro na mu ne ye sen ba be kire ye ho nso ade na dwumadie a ye die yi ye live ewo ye social media handles ne so ena wie se wo ba so a eya ahye se wo ba so a eya ahye shema wunianum nya adesuane ade kire dwumadie bintie shema wonom enya binsonhwe ebre kro na amu no wadwenkire bi a wo no eya afatum ewo comment section omaye na wo ye ne saa ye bekan no kama baabi a wodi fi a wode ba no faka ho bi ma yen na yen kan ma obi biara nso hunu se dwumadie onso ka yen ho bi awie enhyiran kan sa obeye ne saa afei eya follow ye eya like ye eno beboa ma da biara da ye beba afidie no so se no ebeba won kaye ebe notify na wonso atumi abewura mu bi ye nyina ya kan bo mu asuade na ya kyere ye ho nso ade ena awie mo somfo Krobea nana Yaw Asante nie awie ye nuanom a mo Spain na mo monitor show ni nyina no Yankopon hira mo na wanya mo kese Be Love Radio for awie ye chia mo eburu enemo a mo United Kingdom mu na mo nso mo monitor show ni nyina Yankopon nya mo kese GN Radio for Patmark Radio for Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ene Sahara Radio for nyina no awia ya mamu nyina ha chiachia modam ase afei mu amowo France Paris na mo nso mo monitor yen no Kings Radio ene ni TV awia ya chia mo nso yedam ase pa sada ne da ye ni muhia wa afidie yi so na mo nso mo fa dwumadie no ema amanfo nya bitie ene dachi hima radio fo a mo nso mo monitor wo Denmark Yankopon hira mo Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America bruchimai ni mu mo monitor ye ho nyina nso ena wie ye chiachia mo awie ye hia bio ena wie ye ba besom ena wie baabi biara owo oka ye ho na ye nyina ye hia wa ha no ma menchia wo memma wo akwaba na menka nkyere wo se ye hia Oba de achia me wo ho akra me boha den awie ye hia ya eja akra na umpom te say Yankopon adom ho ye pa na nso so e adom kro na ye de Yankopon ode nenso asan fam yembio ene ye wukuada enkakra ye wura abosumi mienu afi mu no ne da etoso du baako sa enso enene fa etoso mienu bosumi etoso mienu no yesen ko se bosumi edi nkan ne de wokọ ene ye de otoso mienu zu hi de otoso mienu yi adeduru du baako na ye no nso no eso ntem kire se ye kan we de aduonu nwatwi bia na so enti we ni hintem kakra ade san nipa ye nimu a na ye kono enra na migina hwehwem na mikoyi mimfonyini dada bi bra na me wo se hwiyo so no na me hwe mfonyini ne kakra na ma hwe me ho wa hwehwem ni mu kakra me si Krobea se woko so grade utriye utriye ade se utriye itiye se emi wo ho upedwi yo ho akra sa na no mikoyi mi 1992 picture bi a na ma ye case
na me hwe kesi pa na akra sabe me aye kesi pa na me beda na me de pano ro de she pano ro be na me shemti sabe yense ade chia na obeyi na kesi se pe heat na kesi na bempa na sa me activator na me activator kesi ba akopa na me heat nsu na me de tawo na totum sa na me china the heat no abode toto so sa na do wo de afane na kesi na gine ho na me hwe ho a ye nimre nkaso bi ba akokura ntua ho de kai ye ne sese e ka kire nipa se ene de wani abre a wo ye ne dodo no so obi ka kire o se jayo a ye tie enye wa ye se wo pen yeah ya kwa mi wo ho na me wo na wiye ye dan nyame sa pepe ne tie wa na nyame a hwan na akokodan ma na abedan no ono ana de ye kɔ no de ye ba ye ne na mo aye nsuro na wo hwɛ akwada ketua yi one ne maame ne nam na onum nkomobom empasatuom enkakra omakwa akoduru sutini bi ho na woduru sutini ne ho no na wahunu se aboa denchem odenchem wani abre die in woyo wahunu aboa ponchi bi aponchi abansuo yi ano se wo ba be pensuo yi bi abo aguna de so aboa denchem ahunu aboa ponchi ono nso ahunu se na duane aba se wa nyere ne ho na sa aponchi no munsuo wie no okope ekombe hwe wonne ne ma enso ewo nsuo ni mu enti denchem wani abre wonam nsuo na sen kakra do aponchi nso hunu denchem na nkampese wadwane enti ono de nani na abre na nsuo no ene wo bogu ne bo eguna enti wo bo yi akwada ne maame nso nam wa wo no mo ba empofrimu a ene ehunu se aboa denchem ato ne ho afiri nsuo ni mu wokura aboa ponchi mu ene ebehwe aponchi na niwa mu nisuo wasi buei asem watumio eyensuo na mebe pa no mu o afei de aba betumie nie enti watumia bo aboa ponchi atwene firi ensuo na no ho edna ko nsuo ni mu na ene nisuo a aponchi te anya asem ketoa wo na aponchi te sa nisuo yi nyina no aboa denchem nso dam ne manu gina ono mo maame denchem wachi ene omo nso sere ebo nsiri ono mo ani age ewo nsuo ni mu o be denchem mai adoa denchem manesa sedi a wono mo sede ensiri a wono mo bo enya asem ketwa na yei na akwada no a wonne maame nam no etu mpasa no ene wo bisa ne maame se maame wo se ye wo se aponchi no ogina nsuo na no hwew denchem maame akoto ahye aponchi so watwe aponchi na akoto nsuo ni mu mia metumi wo sa aponchi apira hwesu aponchi su enisu a epie free aboa aponchi ani ase bai hwesa denchem ma enso wachire honomo a onomo sere tie di America ni ye hwesa denchem ma ejina onomo maami achi na wonomo sere adenti na aponchi su omo maami pra aponchi omo ntumi nkan kire onomo maami se maami jai na ya aponchi ya na aponchi ntumi nya ne honte maami ne hwe ne ba nanim asem krope eni pie free maami na no muntie o asem ba ko epie free akwada ne maami na no ena wie itie famu aba na wo famu aba ebeboa wo hwe obi ahwe asie mu obi awerɛhoɔ mu obi nusutie mu ene obi nso fadidie asɛm a maame ne ka kyerɛ ne ba no no obi ahwe asie mu obi yaw mu obi nusutie obi awerɛhoɔ bi a wodie mu ɔhaw bi a nipa ne nam mu abene bi a ato nipa ne mu eno no obi nso eye na nigye kyerɛ sɛ enum no ofadidie mo hwɛ ade bi denchem maame a wache aboa ponche na betu nsuo mu a wapira no ne magina ho bonsire hehende na kyerɛ ne nyinaa ne sɛ
maame ye bo yo adani a watumi achi aponche ye ba bebubo di dompem se wate ase aponche su no aponche areho a wodie no aponche nisu a wote no den chemma na hunu se wonum aduane a oba bedie muntie wo ha onyi obi ha wo de wonnam munei areho a wodie enum na anim so obi fadidie hwe yade edawswei obi nso ye yaresafo enti sa wo yade na ama na wankɔ saa yaresafo ne nso ho a wono nso bɛda nu anya biadi aboa ponche de nkɔ se eyensuo na nka no ɔkɔ akɔ mu o nanso na wonim se denchem bi te baabi te no hwɛ nipa wonam a wonam yi de wo hwɛ hɔ a wo bedidi wo wahwe ase ne ho no wonam baabi te wo hwɛ wanam ntuo mu yie na wututu wanam yie senka ponche no munsuo yi enka wo hwɛ nkyɛnkyɛn wonum nyina no wa ma attention no focus no anko nsuo ne nko aso ene opagya nani nkakra hwehwehwe nsuo ni mu a enko ohu sa denche mo ba enko betumi ahuri no adwane amanesa odi sukomu a na de no nyina the attention ni focus ni nyina kosi so ade we die no ana mepe ade we die no ana mepe enti kwambia mefa so a menya sa ade we bia mefa so ane eye oka kwambia o sa kwambia no obonefo ni nsu tem saa kwambia ne de obetumi afa so nanso kai ne hunu se wo ni suo bi a obetie wo saa kwambia ni mu no ebemu obi ani age dia na meka enei abaya bi wonnamu tini suo kire se wanhwe ya ne pass mark ya abono ebone nso a ye betwena sensen ye ma ne nkona ni mu osuku ni mu okohu teacher aboame teacher ne to ni ti wode akafom bam teacher are wahu akwada nanka ye ni nisuo mu o nanso obonefo ne tekwa mu wote no no wobone to ne mpaso we no saa ne tie onisuo a wote no ha obi ono na nigie ewo onisutie mu enti se o kogina sutre ne ho se wonam abraboni mu a eya toto wani eya hwehwem yaye no obonefo ne tenkyen a na se denchem tenkyen a wankoye hanam amfa amana amane ma ankwankosre enawie Krobea masemweni obade achiame akra Krobea asemni o monikasa medase monikasa ye na nyame ase na ye nchia ye tiefuo nyina titro ajaboache wo mazi oni amonu jamfu a mutie dwumadie dinde akra wasem a wo kan emodu na dia me so me de kan dia on say Krobea Asante kotoko say obi edwan yewuo no na obi so nkwan mu ayehwam ye hwehwe kwansen sa hefa na kwansen ni si mompan wuhuru se ne tie bia je na ebisu that's it azune ni pakura ni dwan yewuo no no so tiem ma boy pa na obi so nkwan mu ayehwam sa na ewiase tie enti ahweyie ana wase obi ahweye efri se opatri na ohwe ase a eye obi nso yedie enipa die besi wo wakwan mu bia ye obi yedie wo de ye hwe se sia se wo yare se sia mfa ne se yade bia chill force wa eye obi a wabie ayaresa bia bi nso so eye wono so chance se wo bekọ ama wono so enya sika ye tro aduro ma wa wo akọtọ aduro no ama ne wo ton waduro no nso so enya sika nyame nto ne nsa frɛw na wo de kwa asamado amanfo mi so sika apie fundakafo anya bi wo mo de defunu nso so adwuma aba wo mo ton wayie ho niam nso so aba wo mo han konwa nso anya bi wo mo nso so wo de canopy ne ho niam nso so anya bi enti ne besi wo nipa kwan bia mu no ebie kwan foforo ma obi ema ono nso so ye die de eba wo hwe ase na watade tote a se tele ni ba akopam ya de ye ni bepam wo nso benya sika wo nam na patri na ompabo awai ana ompabo ate a Shumeka obomu no wono nso nani agifri se wono nso ebenya adwuma enti wokọ adwuma mu a de woka ne se ene menya adwuma ne obo mpaye no wotikam na ka ne pemu a wangu okura no straight afọ nso so enya sika omo mton offenders ne ka ho ne wakọtọ omo nso so ebenya sika ni bi penti abe penti wono nso benya sika enti ne awuye bia wo ka se ya fitani nso so adidi
enti nipa de besi wo abrabɔ mu bia no ɛyɛ obi so yie die enti ne awasa wo yɛ ne sɛ wo behwɛ yie na sɛ wo ahwɛ yie na saa de ne to nko ade a akora obi so bedi difiri sɛ saa ne te ɛwɔ abrabɔ mu enti yɛ ahwɛ yie ɛne di nkan ɛwɔ nipa bia abrabɔ mu enti apɔnkye ne wɔnom nsuo ne nyina na wɔ so hwɛ yie sɛ wo ahwɛ yie na hwɛ ase bɛyɛ obi ani gye sɛ obi nya no ɔde bɛyɛ ha na mama ne senti wɔ so hwɛ ha na nkagye ya na nka fum sebe ya ento na to nko ade a upo obi bɛfa wo ho adidi obi bɛfa wo ho na wasere mo medase eburu ɛna wiai kobi some flesh ɔse akra ya Krobea Asante moni adwuma wate adwuma nso da ase eburu mede hye ɛna wiai onso waba ahoma ne so ɔse na Krobea ye join new say ya ye tie wonsɛm ye fa bi di boye nkotodwem na ye de yade ene guru 1 ose akra ya Krobea Asante yenso ya join no Gladys Antwi ose akra Krobea awie ye mo eburu ene yenso ye wa ahoma ne so ye ne nyina na eka abomu asom ewa afidikasie so Nyankopon nye okese no ntutu anamo nso mfansie ogoro mensa nso nie manso asuo nwunufo no wonom nso aba beduru ene ose akra Krobea yi ambassador nana ono nso tie opa wate enti na wie wubo midin no ya lanchene nso ka homa me matie buru medase edem eno ose akra ya Krobea Asante wada me buru sese dia me wagana o na meba abesrawo Nyankopon hirawo Krobea Asante ose ayiko matie buru name Nyankopon so enye okese brave Manuel eno ose my favorite storyteller na Krobea Asante ni uhia se ya ensemo ya wode ya basem na wonwene de kire yen no nana ya na manage ho pa akrama hey bro memu ayiko amanko aba Steve ono nso na akeka ne ho a hey ose akra ya Krobea Asante me pese hunu se yenso ya waha ne ta wachi ya enye ekita abone na emum eye ne papa so ene jataba waha ene ema kwadwo wono nso ewaha kwadwo mo wono nso waha na enkomo nso wo ho ya sebe baabia yese ye de to no se ya mfa nto a ifrito ena kwadwo Monday mehu se won so o Asante bekwai jo kone yaw waba so bi ya ena awie won so wo hwe ye ye da asem akwa aba wate Stevo won so mehu osena na ya Krobea Asante Nyankopon hirawo da ne da won semu a woka no emuedu Authentic 1 and was ensem ni muedru na wasemu a wakai emuedru ATM and was akra media me was Scotland and amenso me hwe Nyankopon ye hirawo Yusuf Islam and was a powerful message always Allah na Krobea onhira mu nyina wate omom ho ban na ontutu mu anamo emfansi and Reverend Richard J Entry and was a God bless you always nana wonsamo a woka no akura emuedu edibadwemba na wutie ni seyia na wonso de akwa adwendwene mu eno bebo apa nana yaw eyemi okwaku aka adom na hote sei kwaku obra me ho ya wate nyame adom ode nenso afem ye wama ye nkwan ni yeda so tiasi nko ade adom wo wiem de aka wode beso ye so mebusem obema camp eno ose akra Krobea wo ye live wo bema camp ha ena wie ye monitor pa wate Nyankopon hirawo charisma maame ena ose good afternoon nana ya Krobea Asante ena wie ye nso ya join ne na eye nyina na ye ka bom na ya besua de na ya kire ye honso ade good Nyankopon ya adomo a ena wukuei ochini yawo efie ena ye de apomuden pa dwumadie no ebremo yesi eye good health and love se wo apomuden mapa no odoka ho ewo wiase a esi case cruise enunti ye ka de akyerew se ye di nkan ya first edition na nipa enya saa akwanya no baaye no emfaso a wonu nya ye wom no eye bebre akwanya no asa babiew ya ye de the second edition of good health and love no ye de brew na de ye kanie
enioma hodo a yebeye ewo dwumadie nase saa fi mu no eya kese enti mpanyimfo afa ato won ho so se eka bi ebebam bia wo chemu tu mienu yi ba akototwene se fafa wo de mo hwade bi obi wo honom a no opese oye scaling ana polishing ewe bi anesim okọ baabi se wo kwa akoya ebo na eden onua yebeche buoni mu tu ni aka kire se to fatwene na fafa saa da no yebehwe ani yebeye screening any examination of the eye and so this ye bi kura was how ni bia efia da edi animi fanibra Otec FM ha fanibra Otec FM ha ema sebe mo ahemfie ho enhye nkuran saa de ne mema mpe se be ma ba wo ho no oba beten kaboni bia me Krobea me kwa me mabiew enti sabre ya ye ka say akwanya na samba ye high vaginal swab e de amaw ye detect infections ahodo se ne yete de kofa ba ye beyi ni nyina afiri ho amaw menuanom ma enti sa akwanya wei momfa mo hunjim ultrasound scan ahodo ya ye betwitwa ye behwehwe amanfo nufum amanfo dwonso semu enti onua sa afi wei de ne de ano hye ne jansu tuato enti fiada eya adofo da ye fa sa akwanya wei so Otec FM ene by Grace Medical Center ene aka bom ayaresabe na ni Otec FM aka bom ya ye bedi sa adwuma de edi amaw na sa da fiada edi animi anuanom ye nhye studio ha ne bedi adwuma no ye pia bonten na ya bobibia de mu live Otec animu ha enti brebi wate brebi yen check out for blood count on famao hepatitis B any C yen test it u genotype yen test it enemu yare yen hwehwe odwunso num ni adem famao yen test o typhoid yen test nioma hodo a ebe ha unipadua no na yen hunu afutupa ene kwampa ye de obefa so anuanom eye 13th anope tutu ni ahase enti nyansapo ebefira abonten na aba Father Mary James obefira abonten na aba Asem Beba Dabi ebefira abonten na aba Dr Cash obefira abonten na aba sobo husane nyambo a Friday ebeye no enti brebi na nya sa feel no ya wa adofo bi a eta yachi ewo sa good health and love jumadie mu na ebrepem meka won ho nsem na media kyerɛw oba de achi ame agra oba fa wote wonken onchen sa wo ka no nkai na nimu wa hye cheni nti ana nkai no eja kwa me wo ka no na ni yem familia na mo so sana mo tie na se kwa hye cheni ebe de ye hu ma afena makano wasire na makano osire ye no aka de na ade ka no adafo jo ma me adafo aha we na ni kunu ye kapintani wo ye kan se atosu kwan so won askwa live no oba video waka no so me nkai no say die na dia akokura bona ba ye abaye yi ene ba ye nim ha no oba be ka kire ye se owoy na wotwe miensa pepepe enu owura yi sha ase se oba fie ho no oba sane ososo ne bamu ma no na ye ne fe ene ode to nanim se ope no enti saa ne te de a obeware no ye kan boso me kra mawu kra che ne te ne maku ya ye kan oni wo wura ne nso akowo mamu sei miensa right miensa e de aka ono ne de ne ho na nuoma krache ne de na fam ewa awade ni mu no eduru brebi krache ne nyonko fira buruchire o se hefa ba krache ne tumi gya wono ne nyonko ne dem e ma sebe obepie so se oye call no ni obi kasa no obi ka kire se se ne wagya ne hwa ma ode ne de anadwidi ode ne behwo wakai na no anko ase na nsan so de enche sa na ye den so na na di waye no ho abesi we de minim say 60 years game no bi awo mi ensa de we wa wo 9 po 9 po no wote wasa no
my say ne maame bɛka kyerɛ yɛ sɛ awade a ne ba ne kɔɔyɛ no sɛbesɛbe wɔnyɛ maame a wɔgya ɛba wɔ na wadeɛm enti otumi di dwa no afrɛ wɔ no anase no hyia me gye kɔma akwadaa no no wahyia no no agye kɔ na ɛyɛ ni bɛrima ne ibɔ complain ɛyɛ ni bɛrima ne ibɔ complain afei deɛ di akɔ akoduru ne sɛ ɔbaa ne sɛ wɔntumi awadeɛ de bio ɔntumi bio no wakɔ akɔpɛ dan wahan ɔhan a wɔkɔ wɔde ketewa kɔe mpanyimfoɔ mmienu a ɛwɔ bɛrima ne nkyɛn bɛrima yi sɔre a ɛborɔ na nan wɔ adwuma mu wɔ dwom ɛwɔ adum ha obehu ane sɛ ne nana baako n'anim santan adan wɔsɛ deɛ me papa de yɛyɛ wɔ fie no mentumi nana manwɔnko bi na yɛ me fo yɛ a me yɛ yi anka krakra am de aba beduru ha ɛno wɔsɛ abaya bɛgye wo bɛyi afɛdeɛ wɔde baako no akɔ akɔtena ɔno ne nkyɛn akɔyɛ mmienu wɔwɔ hɔ da koa baako nso animie santan adan wɔsɛ sɛ ne ayɛ no me nso mentumi ntena sei nkwadaa ne nyinaa ba begu ɔno ne so bɛrima na yinadi sɛ yɛ nkwadaa na ba ne hɔ ne nso nko adeɛ ɛnya deɛ obɛfie no awadeɛ no sese wɔno mfa nsa nkɔe ɔno nso firi na ware fie no bɛrima ne nso nkɔ na busua hɔ nkɔ ka ahwee enti ɛkonkɔn hɔ nkwadaa ne nso a krakye ne mfi wɔn enti no ɔbaa ha enti awurae wɔbaa na ɔbaa ha yi na wasɛ ntitire paa ne hiaw paa nti a ɛma a ɔbaayɛ na yɛ deɛ kano pɛkyerɛ me mpacho de hiam titire ma me baayɛ enkwala no enioma mo de kɔ school ni ade nyina wɔ ne ho ɛna sɛ obɛhwɛ ne mma no na me de mehwɛ nkwala ne bi minja ne nyina mo no so ba sɛ obɛhwɛ nkwala no ofrɛ na ɔnka asɛm bia ɛmfa nkwala no ho ɛna baby abɛfrɛ bia memma as a threat enkwa na nam so amame edi manim aye ne bedan o se baabi a obɛfrɛ ne bia ɔma ti wo de sese de hiaw ne sɛ ɔnhyɛ nkwala no baako ɔmo niema na ɛwɔ ne ho ne nyina school ntade ɔmo fie ntade ɔmo mpabɔ na de mihia ne nyina everything ɔmfa ma ɔmo na nkwala no kɔ school because pani na ɔmo ne su ha me ɔso obɛkɔ school every and pay say ono makọ papa ene ma me hye fiata ale nko saa na mso de nya botre me company for de ombeka no me ba meka die nti na be ma na season kwada ne ntade wo ne de eno de chiso ne ne ihu ankwa ne betima chirim because me nti ase opese o san ba na me de o twa me ti kura me nko onko awade ne bi me nko obi na etu nsem gu aso obi entu asem wu maso wanya foforo me nya foforo I decided this journey from 7 years ago. So we beja awade no. Se meja no. Ba na me pese me boa me mana no wie. Na ma do me mane madwuma asa. Ti se si ade we decide say. Me ne me mana. Okay. Ma yenhwe amamra kwa so awade no emui eda so wo ho wonim saa. Minim saa pa. Na den na waye. Me papa wu sadi adan ma me kan na me papa wu na yesu ante ma me na hasela ahwe be sistemre nyina efo nti ase me wo fonom no wo kan we na we di ato a kan we na di ato a afa kura de beba na se me man kola ne ntine fia March ending enkola kola o jina class 5 or class 6 ba ko so class 1 oba ne di o me nche dada ante me ana me hasela nam de na ko school dada on fi me say kutuwa ni say school a oko say o de ka e ko 10 million teachers for ne floor no adam ka teacher ni say ada won friend na o say ma o friend na o say o beti me nka na waka te ko na me say okay fine ka teacher ni say o me settle old amount no na afa this time ya no me engage wum na me teacher ma de die nti no no ane ma on fi nkwada me nim ni how ya de wo ho ba me bo say me nko bi because ba kwa ba anko ye second one so sa no ye de ne mekum mitim na ma wo me mana wie me wie na me ntim ya na I pack out me decision na no wie so na untimi me ntim ya mpa enya easy so me yan fancha me ba me di skana me di adwuma enya me dia first na me ne bank train ye adwuma but I decided to stop. And I'm did 2 me ye and be car 2 na fe abeka 1. Oh. Se na watchini do
na unya skana mitimi ko frustration ma mete wona obi anya me hwe na misu na me ne be ma na ti o min bla no ntimi influence ka se otua me lo ama me da minye lazy metime ko du krum be one because me senior ma me nkra no me ko school me senior ma me sie efie ko du krum na wana bo me mabamu me life na me wo mabamu no matter what mabamu ubeye me dien even me ma me na akwa ni me se me mabamu sa keke minim se debi ebe yi sure sana me bo me brand by se me koso ne blan etna ahwa na makoye bibia ense se me ye into the best option is to quit enti baby a oti sese no hwan ne ko han ho ma me anam ko han eye me a o ko han na ba ma ni nim se o plan sa de no onim because they be what me kon so ena ko free me demo me say and it is when some no ye fine me complain be ba ho sisi a ade na wo ye na me kan so me part na mpese o ye no onu mpese o be ya ama me ba no pese ni obligation bi ya me obe enwe kida we so the sign de na ya na wo pese o ya wonye bo akonma na me ne pre ho nya se o mom akonma no fa nko abonti nkoto aduane ni o ta ma me firi kromu banti na me se bo akonma na me nu aduane nsi mechi na wo firi adwuma ba wanya bi ne nkola ne di asema me ne kan very simple eye ni no ni bia na owo okacha the last time ani free fi okacha mse na office me sama wo ho ato na mse nti che se wo yo bi e kacha se be shamare ho ana me senior ma agiskapen he fere wo me senior ma agiskapen be de mafu 7 months to 8 months ma ko nsu akogiska all in the name of to get money say menya bibia kura I don't want to depend on somebody anytime my lifestyle na me wo mempe be want to mami we mempe sa me musa o me nim sa de no me ne betina obeka no ko me ne tina for the past 11 years no obeka no kura me nya mami ube hu ana me ye ube hu ana ma ya de no because mempe questions ana we wo de yeda na we hu hia mempe sa cylinder sini dem wo yusu sisi a ewo me nti meje me mana bade enya meje cylinder na kakase no ni mienu na me na me toy I can decide to say everything I want them on my media be metima be be hu hia that cylinder particularly I need it on for me man ni man blame me you can choose say obehwe nkola no onhwe ba me gidi say nyame na ohwe nipa no obehwe me ne me man be man now see ni din the say bo ni din bio ya poku ba chwan na se he fa no ye ni nioma no aswa ya poku ba dodo na anim se fe na eja poku eja yaw ba chwan e no ote hen ote sokoba ampeyo ba chwan eja yawa ote sokoba ampeyo oye carpenter ni ba chwan oye carpenter ni okay very good Mesia Endra me wo kroma na me koso me WhatsApp saja eno anam de jijimani me koya waye audio bi aba na audio no mu me hu se indirectly odi mi ne me maame atem ajaya o no indirectly odi mi maame atem enya hanam de aba kama ma de makoye no abia nka me dem because woni right bia se odi maame na wato aduane aba me no mi edipen na wetima ayo odua akasa anya bible kura akasa kwasia kana no tuma ye bunu yanse ni na sesa me ne maame agimi ntina ye kasa nti on ne ye nyansani no on ne ye nyansani eja ya o nyansani no ntumi nhwe ne ma ada na won fa ne nsan koma no me maame kacha me say me nya abotre me wo fa mo ba by this time around no me share me face to face me da ne nsan ne ring ni nam okay ne ring ni na ama no okay monfa eja yaw emfonyini no monfa nto tv ne so mfa mame monfa nto so enje room we monya ho adwuma mfa mam sisi ya adofo eja yaw nyansani a osese okasa yebu kwasia na emumu kanwa nutumu a uye nyansani na nyansani a onhwe ne mma no monya ni mfonyini ne ho adwuma na monfa nto so. In fact, jataba ene no akasa. Na
ɔno nso aka ensɛm bi ɛde akyerɛ Jataba mum sana monye ye ɔne no akasa ama sese ye ya ye kasa yi asɛm a ɔno nso ɛka kyerɛ Jataba no afidie yi so ye de betum ɔno na sɛ mobɛka ya meka no afidie so kyerɛ mo sɛ ɔse ne wɔfa nso wɔ radio station enti adenti na ge ya mfa na ankɔde wɔfa radio na mum ɔde na ba radio foforo enti nyade na wɔfa radio sɛbe ɔno wahu sɛ wɔ hɔ no obetumi aboa na asɛnka hɔ no ɔbɛkɔ nkɔ ma Otec a wahu sɛ ne ɛteɛ no saa ne teɛ enti yɛbɛtie krakye no na sɛm a ɔne engine room kasa no ɔkaayɛ ɛde kyerɛ wɔnom na mama awura no enso ayi ano ama matie munta mutwuku na muntie krakye no disem asam na wɔka no yɛkyɛ nyina ne sɛ ɔba no mene nnɛti ne bibi bi no makɔɛ ɔhyia nkɔla ne nyina gu ne so ɔba no ɔtɔn no ma okurum maame no ankasa atena sɛ ɔbɛdi 9:30 ebi ɔkɔ 10:30 asena na ɔba nti me yɛ kapenta ne phone 4:30 na makɔ akɔno aduane no nkɔla ne wɔbɛba na nkɔla na da nti wagye pɛ no yiyi ne no makɔɛ France no mene nkɔla no nyina na ɔmo kɔ school no one day ana teacher ni ba ko me ko na me ko da nyame ko tia me na 50 day na madam ba ko fia me say kwabna e mo afi aka cha akora ba ko be jana ko ma me ho furu ana me ka sa madam no sa akora no ma na me ne nka ni akora ne ka sa en ana o se akora na o ka sa me say madam no boa ana me so fi akọ ma me ho a ko ba me bo eja eni be 1 hour madam so mu ira akora na o mu hu enti me fia ko ba no me fia no no se ko fi fi ba na o ma me ho ana me kacha ma me sa akora na me na ko se teacher ponsa e je sa so odi akora no san ko school usu ni yenti a e koma akora na abakurum ana me ne wo ba e wo ni sa na mane ama ne mo na mane akora no mu ya kere wo ba ne de ba ko ne ko e no ye ni wo no nti ba ko le bi ka ko okurum no nti ba ko no ko ye no a me fira ma me no fa anya na so mpan ko ma teacher ponti e wo ba ne wo fa be ma wo dia wade no na me fira no bo na mane ana o ka che me se Samipenie dia mi ane ko matino am ko ngwa akora no pan ko fi na mse ri no obi aduma na me ni pan ko bi fi ya me ncha ko ni na no tinti ni nya hosa enko enti ni Saturday na me hu se le bag ma me ne ke be ma to ba ko ka ma me ni na bag ma pa ko sku ana mu se kani no wo am pe yo ho a o be ni ti da bi o mu ni o mu ti to hu me no ya se wo jani me ma pam no ana mi jaye na mi jaye no adi fin Monday kitwa no to school yo ana madam ba ko fita safana ade ma kitwa no wo ko no mu pon ya wo ko no wura fio wo ja no na madam ba ko so mu se kani ba de ko be fa no ko na ko te na ho no ba to ka ko fi ni ya so fe dia wo ko fi jo ko fi so ana ko fo ma se me ma ne yire e be ni to ya wo ko ko bi se ana ko madam no ko bi ta no so wo ma ha e dina so to Monday no ni mere no no ha no ma me frɛ ne obara me ne wo ye ne frɛ me sɛ ofi edumba e keto anu so aba wona wa befi na wo se o madam bu bi a o mu ko su wo ne wo te den ampa de hona wa kwa kwa nta kora na ba ho jo ka se na me ka ti fun no e jadi ti ti no na ma se be ma na e ja wa de wo no ho no e ka se me sɛ ma se na frɛ na ka se ne sɛ ye ba ne se so so awo e so mu no ntimi mfa akade na nkora school ntade no emre no ana mte kaje papa ne sa mo kare de ni bisu nyi ni ga ko nan ho jane bisu nyi ni wo mu ni be dia wo duro nya be mpo wa jina antre ni ka se le mampo wo mu ho te sei da na ko ran e wo men che wo mu ko ka ka pre ni ka se ni se wo pe se o ba jon ko ra di ko me me o bre se wo so no ba no kwa so re ko si ada from sanjo ikam na antene tun pancha ba mi atna se ka ho atem e o ti le bi 11:45 mina anado enti ya tnasi aka ho asem du ka o baje nkola na Sunday ni o she sa nkola na beji ni mo be aduma o ma nko school ni mo be aduma o ma ma aduma ko na ni me kichi o se na nkola ni je bobo 4:30 ni ma poti ni ami ko nkola na enti na mo bi sa obi a so me ka sa ne ko mo o fa ko no dia ni o be ba na nkola ni na da enti ma se ne ko san kan ni mo enka wan ka sa fra me ko ba no kura ko e me papa
obi mu ja wada wuri mi sa wo ba no ko won tinya mfrande papa mo na mane da se bia se na me ba na ye ntibia e bia ye pese bia emre emmam kakra ne yen tra ke yen se se me da bi na ko na ko no be testu ata de na mse da bi o mu ni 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 ko nkara na me se wo mu anya na se wo mu e bi sa wo bia ni ni o ni ken na kan dia ba o te bia ni sanya sa oni me ka se anka mi sa mi nya no tan be nya ko ton e no fa no wa de program ni sa di mai no fa pa no pa wi ni na number after no sa sa ya Asem bia no bia bi sa me de no sa me ba ko na tan ti se ni me nka sa because oba ka ya oba e ja me na na mo ko bi sa ma me say asoso we ti ti bi sa say me na na no a we fi na ta da ba so te to no ana ka mi afala me na afala ma no se won fa afala ni me ya e o anu wa fa afala ni ma ya atade bia no am de ma afala bia because na afala ni wo no an wa fa nya ta pa bi go ba eni no fa chi ada no su no onu wa de ma peni na wo de ma na wo de fa ka e di school na ko aka say asem si ya e ka madam no na ama wo ni na ba ana o se o ka so ma afala no fa chi de ni se on fa ma ni se wo de fa ka ba ku akora wo school no le ba ji bole chi bi bia wo ana wo de ba e ti samino ka say ya e bia no wa recording ni ka say bi obi afra na da bi obi aka tendia me ma ko yo nkola ni o fi say ni no 10 years to talk no 7 years and the last one o ba no de ko so 3 years 4 months and me na me o mo ti ko sia na yo ba no ko ku mo what one na mo ko share baby nkola ni so wo ba ira wo dini ma me na se wo say no present no what one na mo ko aha ma me na ka san ke hu say o pa so de nkola ba mo wo bo ma ba ma ne se e bi mi ga o ko mi na ta me ga me ma ko e bi se me pe san nkola no wo mi ni be yo ti o ba no wo cho ko ni be yo ti o mu ko e bi no wo bo mi papa ma ne na nse ya we ni ba na se de na no ayo ba no pa ka je ni mo mi papa na ba ma no na wo mi sia nsa tin ka ta no e ja ni no bi ni atin dia papa mu po mu na me ma ya ma ji se san ko na me bi no ki ke test work ko do nyan ko ton ni fa mu bi ada papa mu pa mu ko ti mo ko na no ni yetta to ba ma ma ba ba no on sendi o muskada dadi ni ya ja ni mu le ti o bi ka ko na me anam so mu fa ya mu be ti ya ma ko to ya kan re fan ma to e kai to boss ba ku ti wo no me se ti mo mu ba e bi to ka che to no ko pa me ne ti no ono me o ka na bi sa po ma no be ba na dia no ni am ba ma ni bi to wa so de shop ni mo na so ni ma so di shop na ona me ya di ma a be bi am ya di ma ko ye ti ni ya di ta ni ta me no ma be tonya di ka ko jama no we jama ti e bi aben ti na me de ko fi akoma nkora no se de be ya de ko be nya di na di na wo ba no ti ka no ma so we bi hu nya nsa am fre na nsa kente se na wo ba na ye na wo di ka de ko Otec ba ka di na nso ni na ta tani no ka ta ya ni ka ta di ni da bi apen to me ma okay bi apen na me ma yes Otec na mi di ama mo na ka mi ta kra je na bi ama mo ko we de le wo pa wo ah mo kan go point am me wo pa wo so ni ka di na number for this and what pass na friend ya pokuno mani papa kaka o kon fala to ni ma mi yo to na msinti sei ina kola mo o mu ta kola ni mire mia ti mi ye eni ye ya wo ya me pata me kan aha ne ma ta ade say because of kola na podi ma me no kola ni oba no ne ma me yi no oba ni sa ne ma ko etie ye no wakọ abusuan akọbọ mama ne no akọ hwehwe na firi abusuan ho o ma bọ ni wo pa ma ne ni wo pa na odi awa ne ma fe no abo na ma ne mo ni ko aka se ni wo pa ni ko akọ ye no o fe ni mo na ma ne da ni ma me ana ne kan se ni wo pa ni ka se ni ma me kan se ni wo pa ni se wo e di kan ya mi ana me bọ ni wo pa ma ne ni wo pa ni bi sa o ma me ni wo pa ni de ti ne na no Friday ni wo pa ni ka sa wo ti ni ba ni wo pa ni ko nse ni da e ni sa no se dia boda wa dia na wa ti sa ni no ma ko mo na ma ne ni ma fe na ba na bi ko no pa no wo pa no on trap as to pushi o ba na mtewe ba no ade onanti entini ke dia bi o kwa na o so abo bo asita de o ba bi e bi awo ha e ti che na me ni me kata e o ko afra me papa ani me papa kata so on ti ya e do on kata me pange pa namba manama tanu fa de o so afra me papa na me papa so o ye obi aduma o mu ti pan ti o ti 2 months time e no be nya pan to no mo sia e ti de o no e ti no o fa no e ka se ma ti me pan ko la ni no ma emre no ni na ko la ma no sen ko la no ba kisa e no ma ne de ko
Sai sa de cash le say. Minfa ankara no man pamam. Wa bra wo nyan se tinja kan kan to bi to. O me ja ankara no ko wa se na ya bi ya de. Ani ta kan ko na na me net ni o matana. Kan ni no 10 years. December 36. Oyo ba na be ma. Ya December. Bo mi me man oba ba ko to na wa ti ya so no bi no ko e. Me man ni na o me ho. Me man ni na o me ho. O ma se no wa ya ba sa bo ni ti de say. Somebody still now for any for the number. Papa the number. If you buy the pen, asking mine. What do you do in the attitude? Not papa will choose you back there 10 years. After I don't know papa no can I do nothing. Now for any banana chair, banana chair, and I'm not going to say, yeah, maybe and my name is big. After I need to and then there's a master that I start and say, but now I'm not there. Papa can you tell you nothing. Daddy, or so I take it to Romano. Be a banner. By be a nebanya. Ojani wa beko video enti nipa no ono kra ne banya no aka ne dia ateliam na obi ba no beka se ya akra bane ani se ma akra no hunje na me ya no ayo time na me no ma me ba no bi ani wa ti ya se a obeki aba se ne ba ti wa no aki aba se ne be me ba baby me yesa di go mi nyan ta adro se dem tilim what ya se be ani se ka akra na ya bia we ti papa pen papa no obi na teno ni ko no ke no mo ma fa na mi ko school na mi ten se papa ndo cha me papa pen Engineer papa no ma fra no futu ba de bi so platform engineer na po me ke ka so te ta meta ko bi na se so na ba na pani no ma na sa fa no so pani no e bi bi sa te ko no o bi ka bo o bi action ma pen e do so ma ne fo ba ti ana me ma te ko no ti action ma ne number ma na me papa ne ka ka ana me pa ni so e di ta te me ma kwa na me ko school mo na me ka ko pa ni so bi anta na wo ti a papa no ta me papa pani me ko ni ti ni na ni di na pen Papa te. Ebi kama amene so kasa. Wangu otake kwa abadi. Ada ni wangu ni papeti ni. Anko ni papeti anko bana mane. Wangu otake kwa abao. Kuni ni papeti ni. Ba ni amene no obati. Mimi papa kwa ni. Ama mi papa kwa ndina kwa Canada. Sasa ni pa yanko na. Kwa Tanzania amesema ya Tanzania. Kwa Tanzania amesema ya Tanzania. Ni jemeti ya kana. So mimi na wase tibia. Ni ni bi njia. Kwa pande mamira ni. Ono nyane bana no. Okay. Yaw carpenter ni ono na eni jataba ekasa ya ode sasem we tudwa. O se maame ne ye mfantini a ono nso ya asantini. Okay. Enie oba de achiam ye. Famewura akanfo amamre mu kakra. Emfantio asantio ye nyina ya akanfo. Se kaniba na mamamre kwa so de nabusua kɔ oba abusua fie kɔsrɛ ba ya ne ho ade ware no de ne ba betena na ware fie ne mpofiri mu a wɔbɛba oba no ni fie hobio wasesa ne neoma kɔ wo be ma wo ye kani no na ɛsɛ so ye santini di anamo wa mamre kwa so ene sese be ma ne tuo fa ye ko school kakra yo akra me da se Seba se wakosre oba efiri abusua fie na wode na ba ofie na wone ne te na bibi nti wo hwehwe oba no na wo hu no wa firi fie a de wo se wo ya ne se wokɔ oba no abusua fie omo taa wade na chi omaame papa ana se omo taa awade na chi na wokɔbɔ omo amane se omo de hye no a wo nkyɛn no na nuni ana se nansanie unhu tu be bisa se waba ehwa ana ne no mbeka se bia da bi ana se ane ndi se o ma ahwade a na ye wo be ma no wasede se ukɔhwehwɛ no na ode ne bra abusua no ana wabesra abusua se madaro ma ne motene nka no mama me so maso ate ne sisi edi oni fe ne se ye fa ne se abusua ne nyina fa ne se wayera na ye hwehwɛ no nti wo nso ni obi a ɛwɔ se wo hwehwɛ ne kɛse firi se wo ne wo nkyɛn nti wo ye ne sa wi a na mugusu a na mo hwehwɛ no kopem se wo benya nkra bi afiri abusua no ho ana se wo betenka se waba fie ho na afi wo ba behwɛ na ampa o fie ho de a na afi de wutimi pini wachi firi se wa hunu se waba fie ndi se wokɔ na nkɔ ba amane ye se mode hye no ebe yi ni minhu no na se wo mogitum so waba fie ndi ebebisa ne se nti a wo ba aye de a ene ne wasan akɔ wachi ndi wokɔ wachi e breka kra achi no kra besan bebusa se de nti na wa firi fie wo se mobusa no sen
ɛna wɔseɛ ɛno na amane ɛhɔ mo bɛto anim sɛ bi a wɔse wɔnware bio ɔnware bio di a ɛne na ɔmɛfa ne nneɛma ana wɔse wayɛ ne si ɛnte saa ɛte saa afei na nkonnwasie abam sɛ ɔbɛyɛ a wobɛnya wankasa wo yere na wasan ɛde nakɔ sɛ nso obɛgu nso di a na atoa so wafiri fie no enti sei ɛna sɛ ɔne wɔba ate ne wafiri fie a ɛkwan yɛ fa so a yɛhwɛ no ɛfiri sɛ abusua ne deɛ ɔmu nim sɛ wabɛgye wɔ mo de hyeɛ no ɛna ne nakɔtena enti kɔpem sɛ womfa ne maayɛ na mɛka biribiara ne deɛ ɔmu nim sɛ ɔmo de hyeɛ no ɔda so ɛwɔ wo nsɛm enti ɛmfa ho sɛ ɔmaame ahu no ɔpapa ahu no anaasɛ ɛyi ɛdu sɛ yɛka amammerɛ ne amanneɛ bi wɔ hɔ a ɛnyɛ nokorɛ ne yɛka na mmom yɛgyina amammerɛ ɛne mmara ne so ɛne kasa enti sɛ ɔmaame ahu no ɛna ne wɔfa ahu no yɛmfa nka asɛm ɛwɔ sɛ wokɔ na yɛ adanseɛ sɛ ampa waba fie anaasɛ wɔma afie okay meda ase bro ɔba ade akyia me awura ɛdeɛ nti na woyɛ ɔbaa waafoɔ na wo ne bɛɛma ɛne mo ma ɛna moteɛ na wotumi bɛkurom anadwo 11:45 afe na wo ba fie adɛ deɛ ne haw Nana enye no kre. Na da me ko fie late. I think say it was 10. Me fa dropping free keje na ko fie. Me pa o pa na me ne ye adwuma. Isi o de akora no kora ko sim akora na ye lie the whole day ne pa akora na ye no. Me nso e na me ne ye adwuma. Te ba sa me bi adwo na me wo no obi ahwe ne bi. Wontumi nka say wo beje omo na wakosa. Te ne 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 mu na me ye na me say gakula no kwa efe no kudus maame na say ma na me say dia na chisa me ko won say wonu am nkoto aso e wo fie nti dia tie bia no akina ye bana ye hu na me amedu anim de wakọ yepa ne akona nso no so ma ndi nya mbo akina akura ne di machia de me ko bibia me faka ye na me say da bi se me kura me nya ka e kwakosi me fie safely nti wo de ma me fa taxi na me nko e na me fa taxi na me koy da me ko fie na me de frɛ frɛ mi kuna ka che ni se na esi me frɛ ne bia ni we koye de am chere ne complain we din ka frɛ me maame na dwoble timi na mtika ni mo kwara maame frɛ me maame na we na me se mama akora na me ne ye adwuma ne ba yela ne ye hwehwe no nti afi kwa na me taxi maka ka kwa na me du fia aboa no se ukunya wa ye complain aya unu me se wa frɛ me pressure kwara ba mtimi nda na me se fa che me na mama na ba ne sa and I'm coffee. Na yeni light. So I say no be Canada. Me man na dance for man when says I'm trying na otwa to me so no. Me enye adwo on me side. Me a very calm person, but there some to me so me defend me hu yi pa. Me ni yeni light. Ye da sumo bro 6 months. Na me masku atale na me de ko bi fie na koto. Because me penitness. Akola e ko sku na ne hu fie a. Madam me be kan se me etie na woni nje hu. Me ba squat alon hye to aso mprenu nti me am gina ma na me yi 4 million ko to squat ale ma me ma no e de ma me ma no because minim the way am me ma no esi po ma de na ye da sumu nti ada o tu foka say mo bia nko ekrom no ge ba ko wo me ni yo sit our light me wanna me charge me phone ti say me koda wanna me charge phone no because of me back to an especially oda sori ne adum light ya kam sa de bibi eche no nti ma me ko charge phone wo gain wo say me da wa na afa me yeti ni na ye 9:15 na me kura from ma me anadwo bless me ma ko hye gain wo akoda mi mpie nti ma me kan kire me say wona mpesa me tena won kan kire no ena me say nti antena me de na me frɛ gain ne ma na me say woni me ma me nka say eno atam ben ena me free dem wo me charge me phone atam ben na me free ho no kan gains ada na bra ya ogu ni pani ma sesa asama wo kan ni sesa ma kora wonye bi da no no to we o charge phone ya no press nti e board your papa no di me kana wa beda wo mpani pa enwuna ni ma se na wo pesa nti e ma oni gain kora be ye wanchi ohunu na no watwam nti de o kasa me kodwo ma me bel 11:45 no enye no kora o se beba bia na wo maada me beba bia na me maada eye den na nkora no ka kire me se omu di kwadu ya poku ma kire me o na me peni face to face nka ma question no se eye den no ma konkola no kwadu ni nkwan me nkonta me na me si me yefie wo bibia metima sole 2 o'clock asi me manema nti aka me ho me wo a me ba Jacqueline abaya kutoa na ewom no kwa na maame me friends ma we die mi ntimi na maame bebo am na me hwa akola
maame ne fruka ko bede bia me maame ana me mi bibia me wo nhyira me kwate hwe maame na ahune na me pa me to ase na me okunu ba na me pa me to ase simi niam ko hata wa homa so osola no wedale me ko adwuma wo be bi seniska so se oni ska so de bia na ko adwuma hey saa de yi a ye frɛ na awade yi da bia me ka saa asɛm we di kyerɛ nipa da sani sɛ senke nipa kropɛ ene wade a ke be ka sɛ odue bo hwɛ enei ode ye wo ma binom a ekwa awade mu ene de awade ye wo nom ene omu pie free awade ni mu no de o ma ye dako se ye ka sɛ ma emphasa mfonyini ne mra inside awade sɛne no ɔteɛ ene after divorce de wa ya yehunu nsonsono ye awade sɛ ma bi sɛ wokokonya the wrong choice ya o sei saa na tie o awade no sɛ wokokonya the wrong choice ya ayete sɛ de ya tam wo de wakɔ Arabia countries yi bi so na wakɔ akonya nipa bonini ne na akɔ akɔtena stand for ne wo mu sadi ni wo ma de ade wa wo beti upiga na mom ukohia ni papa de a ekoyie de ma saa na awade no eno nso akɔye oba bi tumi kokohia ne bonsam e wa awade mu oba ba te se han bofo eni oba krokro be do na wo de wonya wo nche wo nkotena awade fie ho e ho na abete wo bete wo dwe pake wo hye wankona no wa kyerɛw different levels no saa na tie o obi tumi gigya oba wade ni mu na ne ho efe paa o abaya we anantuo ɛtoɔ hwɛ wo benim tadwa kama sɛne no wɔteɛ sɛbe wo fa force wansi di kura de ye ne ho a na bɔ ne papa oba wade mu ɛte sɛ mema ɛna me anya recount wo yetrim na ye nhwade bi moma ye nhwade bi eto da bi a mema ye duebo ye ha ma ni bi no do ene de ma no na meka bi amo munya abotre eto da bi a ye duebo ye ha ma ni bi do e wa awadem ye tete ma enti oba ni sori a eye su ni agyaadwo enti hwewa wo yire ne nkonka ye di nsuo bucket 34 ayi bi gina mu a ebekom waba wade na sesei na no ote se wonte saa akwabrane kaka utrim na hwe baabi a wutosini correct no ansana asem kese bi asi memi nim papa bi okuroi mu wone ne yire tie no omfa na yire nyehwe oba ni gya no afa ni wahunu nyansa ni nyansa aba ne homene so aka kire no yes e ma hwerade enti da bia wuhu na broken heart mine no o kire na se mu kire o no o ka kire o se kopa na yire kyew oba ni nso movie on no di oba na ye no nome no o se kwa adwuma papa na adwuma mu o san na mu o na wo sheki nioma gu papa yi so na no the private car bi duru ho papa na adwuma na ni mo o ga ni gina ho faka e na private car yi gina twu woni ga na wutu wo se ga yi me fo papa ya sorry afri na adwuma hey man fa no ya me yire wa hu se ni wi asede until say wa wo ho be ba wo ho so no hu se wa hwere adepa no e wo nkyɛn a unhunu so mfaso ememei moma ye nhunu yen yere nom so mfaso akwa wei broken heart na ache no ya apoku wei broken heart ya ache no I'm telling you na hwaba ya wote anim hai die na ya apoku mfa nkwada ne yoma mra wo se wo mfa ma wo pese ge wei ba he ada be ko be che wa hwew obeda Messi ada obekosa wokofa ya omane ne oma ya apoku be che wa hwew otimi ndeme nka abeda mebon na so ye be ma bia o me ne kwotena ye no se me ma me ho kwan anko that type of pagya ne sa na obo bi ada wa boneda o so mi mu ye kasa se ya o to ne sanam scratch fansa to men try o ho odin won nye se me ho odin na woni ni tigina anka betumi abo metimi upa me ma o kwa ma wondi mi demo meba
Moma menko Secheduma si Rural Bank PLC mra. Enuanom. Krachi bi bo nyom. Saa ne nyom na obo ye no. Eye no kre o. Eye no kre. Ebra ye ni ba ye ho so ne hu se emema ye nya adwumaden ne empeska. Kire so odo ne yeska no. Na akachi. Enka tete bra ye nananom ne ye maame no musi so na ye odo. Ba se sei no eye odo kakra sika kakra. Enti kra kire nyom no se odo kakra sika kakra. Datomame. She, eja kwa me, misi akwa ni ye heavy. Eja kwa me ye heavy. Eja me peja nyom no aba. Na afi wo de ato aso ama me. Me say odo kakra sika kakra. Opa de panso sra body akosomwe wo ye chese na na ma. Chesere no na ye me de no. Chesere no eye. Enti manya chesere. Enti Secheduma si Rural Bank PLC. Ba wo ba ye ose kwabranie wo beboa wo se beya wo nye chesere. Se woni Secheduma si Rural Bank di dwankoa dia. Abra ahohene aba no ono mo ma wo boyere e ma adi titi ho. Manager yegwa akwaba. Yeja. Mpacha na mpom te sei. Nyankopon adom na wo so. Nyankopon ya da Roma. Me nso me ho ye. Owura akobla kato awie me mo ha. Mpacha na ho te sei. Mpacha nyamena adom mo ye mpacha. Nyamena adom me nso me ho ye pa. Ena wie yi se ne ye ka ahohene ene boyera. Secheduma si Rural Bank PLC di tumi de boa obi bra wako ahoyehiem no manager biani ma yen se Secheduma si Rural Bank PLC mobile ya che 46 years and still counting me de me ho abebomo makwa ahokyire mu emwa ben na mo de beboa me akra ye chiawatie for anyone has fufu nyina ye ma obi biara aha what do ho be boss Secheduma si Rural Bank PLC a wontu sika nwi anasa wonyera ye okay ye jamore ni se ye debetiti wabra wakọ ahokyere mu anasa wakọ ahohiehie mu okay Secheduma si Rural Banks ye wo loans bebrebe a ye de elboa adofo nom okay what do ho be boss Secheduma si Rural Bank loans no de hen na wo pe say eye transport loans you was salary loans you were salary loans no you were both public and private say me ka public eno no ye aban adwuma ye for wo ma wo musika efa controller anasa wo mu gi wo musika efree aban mu okay ena private no so ye ankrankra wo mo abie adwuma wo musika efa Secheduma si Rural Bank say ye institutions anasa adwuma ko bia a wo sika efa Secheduma si Rural Bank nti bosome ne so a akatua uditua wadwuma ye for no efa Secheduma si Rural Bank no ye bosa bosia no so wo ho no na ye de bosa ayi adwuma ye kuo no wo ma workers no so ebosia apart from so wo ma akatua no efa ho no eno ne ayi private ene wo commercial loans no so ye wo ma wo mu edidwa nkakra na wo musika na ekọ na aba no eno so ne ye wo sa loans no wo ho ne wo group loans no so ye edwadifo a na se enipa bi a wo mo aka wo mo ho abomu ese wo mo pe bosia eno no wo ma nkasa guarantee edema wo mo ho se bia ye wa haime Yataba eja kwa me oba ade chiame ni akan ye ho abom ni aba Secheduma si Rural Bank PLC eno no kire kofi efie nkrata aba na debi mu ankasa mo ho modi aginamu ede amamo ankasa mo ho okay ti ebetimi abasa upesei eja kwa me nsusu pesei esnu obia ne de open no yebeka ni nyina ede abom na division no mo ankasa no
moye mo ankasa mo na mo be kire say eja kwa me de ebia ye ma na say a na ho odin ebetimi say nti ne sa na group loans no so na etie ene e wo farmers loans eno so na ye de ekuafo nso de ai ekuafo nso de e wo ho no mo ene e wo susu loans wo tu susu no so na enye susu no nko na dabia no obi ti meka say bank de ma medimisika to minya mfasodie bia emfiri mu ho nso so qualify say ubenya sa loan ni bi say eyesusu nko ade a ubenya bi say ye savings so account bia no ubebie no secheduma se no o qualify say ubenya loans ni bi ena yen yesusu loans no so no yenye say ye bana den ye debo bi ato so ye na what na see ye se ne ewusi operate account na anasa wusi kasam no se ne ewusi etoto no account no mu ene ya hweso e de ama wo loan no ye nkofa bibia esos na wo emfa enso na at the end of the day no ye na kasa na ya amoa na afin so ne the burden bi ababeto so such a dumasi rural bank entesa yeah was smart loan so na one and so no irrespective of usika na a free controller eba no and only would the affordable number no eba hono na ya hwe say wo save wo ho so won save wo such a dumasi once usika efa controller nko na eba nko ade such a dumasi rural bank ya was asum pana ye de esum obiara wo other banks anase ni sika na only account e was such a dumasi rural bank any was social loans no so no loans bia eno so no say ye can say ene wo ye wedding anase bibi ato wo empofremu a wo pe bibi ede etiti ho such a dumasi rural bank say bopni yen asoye na san hyehyeye ni nyina no ye woni nyina funeral loans ni nyina no wo bopni such a dumasi rural bank a ye be chechire wo mu ene ekwan a ye fa so a ye disa edwuma no e wo ho no good Mirakato, ma memra oso. Ye kan nipa no besia no onyaaya nka wo pewu. Nanso pane a ebinom de ya amanfo binti no. Me kwa kwaji nya saa bi ne e ba beye me. Se cheduma sefo no mo nhyehyeye wo besia giem wo maso ye yetesei. Patrick, thank you very much for this question. First of all, Yebechi, I want to wait in head office, Funina, CEO, board of directors, Yechiobia, including the staff and Ankasa. Good. Yendine de Yembibia Yehu, Sechuduma Seba Yembibia Yehu. So far as Ugana Kada ready, Ebeboy account, Bia, being Susu savings current account, Beboy Biano. A was the Ebenya loan. Ebasuna, we advise you. You be twofold. The Ebia skye kwaji and the skye pedaji 102 into the day near Benyamo. Sinyami adumne tumutiri near the 100 kosra near Pejamamo. Duration so yedemano. Ye two more duration 10 Bobby or na. I didn't botum there, or botum maybe within 3 months, maybe a duration near 1 year. It's any advice this botum 3 months there, we don't have any problem. Okay. Ye bayamo. Ye boy account no more ye bibiamo. Ade bayane de eba your few requirements na steps be a ye be take. Qualify for all those requirements na steps na automatically you are qualified for facility a epe. Na advice ya for able to meet ya. Say ye funeral nom na aim na everywhere. Yes, now a project. Project near for churches, schools. Inti say be a school ni proprietary be na school na at account na man. Na say any operate na a pede ye born ma a complete one completed block bio epidemic SHS grana. You but to my so muna
mpacho ehoya mede ebia meye asori wura sofo panyini ana ebia meye school wura na me ne secheduma se na edisika asem ho ntoto ya se me pesa me ye den ya se timi su bio se ewo project no yen completed and now so that ebehuyen na nya ka de epede esi one block and epede eye bibi ma wo church no kra na ye bana se requirements bibia qualify in term na ye busum ne ya bo na nyame adoma ayen nkakra edetua ebaso na yen rate yen bibia ye simple or flexible or ye full because ye junior customers no bebrebe yen pede ye be ya de bia da chibi no be china waka de na me ba kra no wo ye kan ya so ye ma no otwa no ho a ontwa wetua no lo na ontie nwie da nten ye sisi ye de ntie bade na ye no be for the necessary steps being advised inyama ebehia ebia project no kra mpo ye betu ma kire de inyama bia de be ye no kra no de menyame on last month nti for the menyame yankasa to eyi feyi bom na faye na wetu my then will last longer. Good. Sani ya woka di ebetumi aye di aboa ebi atise project schools ene sorry. Memfa ne se ebia Krobea na Yaw Asante International School. Yes, please. Mede me ho aba bedom Secheduma se Rural Bank PLC. Enti ye kan me kantin, me bus fee, me sika me gigie wo school ni mu nyina fa ho. Me mamutua madwuma yefo nso ka ede mame mi amafaja tabase dwuma yeni se wono nso hia mfa so a proprietor betumi aba project mu ye beboa na ono dwuma yeni ni nso mpacho ono put the only problem kra so far as your salary advance maybe yetua ka kra no na say the next month na time so ye betua ka na no ho ache no kakra in term na within or a partial within 3-5 minutes we are yen branch will be rebiano you better man a salary advance of half of this canogeno no tum de channel so on scrum put sally yen project and ye bibi na ohiambwa proprietor no so tum ye then ojinemu mano ne ye de boano no chire adibi obeye biano ya support nampacho wetum da yen peacefully powerful. Manager, adia baako anano na krachi bi ono ya aban adwuma yeni oyo posi ni eno osana na Krobea ene we interview no adia bi fa masum ho no timu ye mame se bia me ya aban adwuma yeni na market ya mfa Secheduma se de na emu me pemwa bi emwa ben na mbetumi di aboa me akra me de kan akasan meka se waketua emfa Secheduma se Rural Bank na so once awoye adwumayeni a woji waketua ewo controller nko ade abantua wo ka free controller and accountant general nko ade o qualify say ye bema wo sa abosin abono your friend is smart loan and no you're very very smart wo kata wani ate na nedem powerful ene dinkan timi mu na menhwe meaya hodo a Secheduma se Rural Bank PLC mo wo enti ye kan se wo ye adwuma wura ana wo ye adwuma ye ni kura no a two boss fo se boss we ene pabia pie e wo Secheduma se Rural Bank PLC enti fa ye adwuma ye fo no fa ye hokodom wate ase saa ne pa no ubenya bi ena wo nso ya ankra na wutia me de ya me da pa ya akuafo besia no na no ye akuafo yi eba e bia tise kokoo akuani emme ye de enim se tomatoes moni ade yi eba edi mre kakra ansana enobaye na ba na me ba bagie yi nyese ye betata me wabre bi akuani mini bi ena me bagie manager there be Krobea nana Secheduma sente sa yentatai ye no wo kwanhyehyeye e agreement ena ye no wo ebesign e contract ena wo ne yen e-sign eno ne nchese se ka wo bia ka wa ma I love that no Secheduma se no ye bia ya pono e de ama wo bia kire ye mia ya ma bia pro ne wo na ne ye nwuramu e ye wo mia ye enwoche ene wo 3 mobilization centers good ye mia ye na
Your head office nankasa wo adua sechaduma se. Sure. Ye ben edwana ene wo branch ba kon so wo sechaduma se honom na eno so ne ye wo dwana nkasa emu. Okay. Ene wo adra so ne ye wo GPRTU building na emu. Ne wo kwabri Kenya ase. Yenne kwabri school no anase so ka se abrosan na se a obia be station honom na ena annaga nso so ne ye wo jenefom honom na nkasa tu si annaga na se ka se wo ko sechaduma se jenefom honom na obia de wo beko ene wo aboabo nso so asoase kwantempon no ye ni post office na eben ena ye Tafon so club 600 honom na some of first true school no ye na edi nhwe ni mu ne wo bom pata edum edum he ya eno so ne ye wo Box FM echiri honom na ne wo mo shizongo ye me ankasa me branch eno so ye wo second station 3 mobilization centers no so ne ye wo enyinesu address echaduma se municipal ene ye wo chechere eno so no afija kwabre north ene ye wo edudwan eno so mampon municipal intisa branches anasa 3 mobilization centers yi wo bora ho bia na si nchechiremu no yemre na esonti na ebia wo penchechiremu a ekwa animu bora sa 8 branches we mu nyina no bia bechechire mu sede Papa bi yeta kumpa businessman osra na Krobea se ne oni secheduma se 48 die me person ka odi na nsi we anim die bia anim die hia yi wo mo numbers no number no ekosi o na nkasa ho enti nkomo bia wo pesa oni CEO die no oni ubedi enti manager ma me numbers no number no ye 050 mpacha omuntie numbers no obema utie me fa number no mpacha obobo mame 050 168 27 37 050 168 27 37 and now 050 161 79 24 050 161 79 24 ansa ne bewi krakra no ruagato de na abeka atwato fa yewi mpachomate thank you Mr. Bibia de as enam yem branch bia behu poster bia de ye transport yema transport loans and transport facilities in tembia bora ho obi ohiambo bia opeda onye bibi for ne transport bia no ombro nre yem branch bia na won so wonyina ye adwuma achel no nyame hira won bebre we should thank them for backing with that because why are very loyal to us near bompe the before I finish query is new product new nyama bebre beba for your customer good the radisho bebre no tech na thank you manager damaso ate adofo edru Wednesday na me ne seche dumasifo obedin komo a na mani age kire se menuanom ma adwadifo me yire no mu adwadifo munti na me bre yo ena de menye mukunu biemu ana mesre mo momfa mo hommo bankia ebetumi aboa mo ne beboa mo bra makwa ahuhie mu eno ne secheduma se Rural Bank PLC enti ba bia wotu susu kra sese no jai na beto no wo secheduma se ya na wo kwa ahukyire mu a onom ne betumi aboa wo ntentem amuanyeska mesrawo mi TC wo number ni mu bio eye 050 168 27 37 and 050 161 7924 first number we Secheduma si Rural Bank PLC ifakutana ya no bekasa Zafinat Pania da sibre Imuplex capsules da sibre research and herbal center for omunhwehwemu adokota for miensa na hyeda nya daage atnase ayesa anhwehwemu en won mu di nro miensa sa nroi
enke ye United Kingdom kwa na no mu produce ko won produce ko ene ye se dabi enuro no Ghana fo mo ana maye eduro ne boa adasa enti adenti na yengi bi nto ye mamu ha enti wa wutie mie da sebre imu plus capsules no eye adura se wunya bi na se wononom a ebeboa wo mazinfo adwadifo adrabafo teacherfo akuafo 444 ni nyina mesremo se wunya da sebre imu plus capsules yi se we ba na be ma na wononom a eboa mamogya di afusa ne yie enioma eba be ha uni padua na hoden no eyi sa nioma ni free ho mu asebe infections bi adokro mo na ya enko no ebe yi free ho sa wo yoba na wa ye mre wo mpamu a akwada ketua bi beji ukunu timinu abai wonso kenyan wo ho eye da sebre imu plus capsules na de kenyan wo ho sa wo ye bema na wonso wa ye mre wo mpamu a akwada ketua bi beji wo yere enti wonso kenyan wo ho da sebre imu plus capsules ebebo wa wo sa wo ye obi a wontimu ta atwetwe ni padua mu yawnie wo ye adwuma kakra bi no abre ya no aye titiriti wo de peda sebre imu plus capsules no bi nanomnom edro wei eye o eye pa onomo a ebeboa wo bra Otec FM ha ubenya da sebre imu plus capsules ibiato ye wo da sebre heba mixture na no de mo amakodi mpasogro na amonya namu yare besra 14th February na ebe Valentine de ebe ye bia unim so obi bewewo ana wonso bewi obi na wo namu yare a memfa wo namu yare ne mfa nkomo obi bawo besra wo tutumrika beto da sebre heba mixture num fertility ho ene 11 by 4 days no ayi free bema unso betumi arebi oba unso betumi am obi arewo memma namu yade enti sebe nka boni bi aba ho no enkopam bema ni mfiri wo nkyɛn wonso nam boni enamu yade enti oba me atweko mafo ye ketekete wo ye kura namu hyehyew woni oba ahia ohu sane wo no na mogya nom ne ade nyina wom beto da sebre heba mixture eduro ne ye wo ye obi a odwonso taa wa yase wo bechim adwonso ne ma no yase aye ten waduro ye da sebre heba mixture oba wonso wonsabuo munye wo flow na nye eni ishiwa wo menses ho no to da sebre heba mixture eduro ne ye eni ye wo da sebre heba tonic sa da sebre black tonic we no se wunya bi no mo a wakoma etabo obi bim no ni nyina ni se o mogya no akoma ni ntumi mpompe moja na re akaketua bi una ya adwuma kakra bi ano abre wa hwe ya adako betwa ahwe kun beto da sebre black tonic ni bi na wono no a wanimu aye ho ya o wanimu ato a wuntumi ni di o ni nyina no benya bi enu ni nyina bi nso Otec ya ba bi a wo no se wunya bi afresa number wi ni ene won kasa wate nso wu pe bi atu aton a fresa number wi ya ye number ne ye 0535 01 0442 0535 01 0442 unya fresa ma we ya da sebre for ye ne anie ye beje so ye no be kasa na de wonti ase bia ne na wie be kirikire mu nso ne de amawo awie Volta Drill Limited for Nyankopon so nhira mo na wonyam kese anuanom eba ensutuo onu mu enim tupa eye Volta Drill for na wie ye kan wu hia nsuo wo fie ho enya nsuo bia ni nsuo ensuo ni nsupa omo enim nsuo ni tu omo wa enim difo a enim adwuma no onu sa wo mfidi pa ene e ba bia nsupa ne hya wa asase na ya ase bia no ye paya bokasiem twinsuo e de ma wa e Volta Drill for ye wo mu ni adwuma pa enti mpa cha ofie ho ma Volta fo metu nsuo ma wo wadwuma mu ho ompota mu honorable unsu jiwzin ansa na wako nana tubicha wade hye wate ni yebebo din fadi to so udin be kawiase afebo wate sa wonso pese o ye nsu adwuma na de ho bata Volta Drill fo a wawie unsuo no ebeye de enti ubenya customers bebre wa man kwanchen fo bia betu ama da bia problems nko a o de freye ni emesiesie no kama emfa ma wo sa wonso ye investor wo ye adwuma wura ana wai wadwen se wo pe ensu afidie ni bi afidie na ye di tu nsuo no omo ebetumi akra papa na behyehyɛ ama wo eye Volta Drill for enti sie metu wonsuo eye sa afidie ka no bi na wo pe wo ni nyina no fa ha wo fa dan Volta Drill for onum nenim de Kumasi ahodwo da ban
ɛna main office ne wɔ wokɔ sunya tachima ne dɔma nyinaa nso ɛwɔ nkrabata hɔ yɛ number yɛ 0244 29 9520 0244 29 9520 ɛna 0266 43 2210 unya first ahoma we ya Volta drill for ye and traditional Dr. Dawood. A very good afternoon to you. Opanyini memwa kwa bebru papa no enam adwuma mu nhwehwɛ mu nti nansan China fo ayare sabia bi to nsa frɛ no na wakwaba. In fact odoma nkoma cha papa na de o papa no onim de ne din a wakwa akɔgye wɔ China no wo munim so wonu munim aduro wo munim se ne papa so wɔ Ghana ha enti wutie mi yade a etete wo de minua ba ma wa na onim o wa onim o yade yese de wote na de so no onim ade kode a wote so enti se wo de ye asikyire yade stroke no dua na aka wo atofom wo de ye mojabroso ana hepatitis B bi na hawo enam yade bi no akote ana wo de ye ulcer wonso prostate no chemato bi abam ye de rubber atum ana wo de ne de yese ayekese Brad Dawood Herbal Hospital oni Dr. Dawood Meshia papa ne beboa sa wo yoba awona wa prayer papa nso wunya bra ubenya ba ne bi ato na so be ma bi a wonso efiri wo na ntumi nyem oba no bra na papa ne claim free wo ma wo be ma ebi a wonso be ma ne da fam bem wo ye ne hwienye yie e ma juicy ka dia bra na Dr. Dawood mpagya ne ma wo o hawo a we da so bra gye so krapa e dane en kan na Metro FM ni wo mu no papa enyo so na wo moawo e wo ho ne number ne ye 0244 886437 0244 886437 and 020 168 1717 o fresh ahoma we ya ya no be kasa and we a simple platform accessories yansu enie anuanom ne adofo ye kan akwanya no aba ma one onue se wo perform accessories dia branda ewoso branda yagiatum branda ne nioma ye papa eye simple plus for me pa chao se wo phone charger se ye Android phone de iPhone de ana se Samsung de ni nyina no to simple plus ne charger eye papa me pa chao power bank phone batteries hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset choose simple plus de no ne de no ne ye mo amutu phone accessories tonie me to nsa afra mo se wo pese wunya sika na wunya din a ne papa ni nyina achi no no so ne ma ne boefo mo amuto phone accessory nkronko o pese wunya value for your money a choose simple plus brand no ye wo phone covers ye wo iPad and ye wo protectors betu bi koton beto ne nkronko na fakodi udwuma se wo ba kageti a enka ne ba bi ana hoye toilet dan ho no masala chi ne nchen ho no simple plus waso ye wo ho ena wugina kageti a getu nso a ne nhwe ni mu adehman ho abrosa no opposite no for opposite kejetia getu no for sabrosan no getu opposite abrosan no for bra first floor simple plus waso ye wo ho ne number ni wo ya yira afresa number we 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya simple plus ni omanoa onwei wanya depa ene digital heba fo nyankopon shamo Dr. Grow Fine Dr. Grow Fine mete on kache Dr. Grow Fine papa we say mana tunidin the menses doctor enye bibia nti o Grow Fine eduro no solve a menstrual issue obai ene we mi sini people mi sini dwa de ato wadim se we issue bia wo menses ho enam emergency contraceptives emeye use nti ama obi ne menses ba yetum obi de ba 1-2 days na twa obi bosome ba ko motumi bu ni nse bia mprensa o ka asa ye ho
woka say ye wo de tena ho me say issue bia wo menses mu bia no kona koto grow fine herbal tonic eduro de ye wanumu ato a wuntumi ni die waduro ni o eya na wonsa na onan ya utitriti waduro ni o eduro anadwo a wada ne wo chiman wa woda dem na ntumi na wo be hwa wuntumi na wo be sori anopa no aye boho wonso na wo kwa adwuman eya anonom grow fine eduro we wo nyare mpo na onomo a ema the necessary vitamins for a good health enti wutie mi kona koto grow fine baby eto onuro bia wo kwa benya bi wo bo Otec FM front desk ha wo benya bi afa ye wo kaase enammu wo bete se pai grow fine yo dende ushia no atobi ye ndegeta heba afo ye hukumasi amakum runabout or Bank of Africa your number eye 0244 59 6532 0244 59 6532 unya fresa number we ya we erade fie heba center for Dr. Amankwa ewie mechi papa we wose ba bia tokuro da wo nipaduan mu bia no eduro bewura enipa nso de tokuro de da ye ho ye won tokuro ema tokuro do so sene ema tokuro ana ye nyina ye de ye pe o ye sure ebi de do so sene bi chekini ye o ye sure na wo wa yi na honsu tokuro da sa na sa yi ne de no sa tokuro ye mfa nya hwe tokuro we ne de omo de ayi na yi enti ye pe okay enti baby atokuro da bia na duro bewura sa na Dr. Amankwa ka enti mu amu woti yade no mo de mo hwene kura ne mani ne mo aso wo ho fast ye de be yiti yare mu haw na firi ama ho ato mo amu de ye namu yare no papa ne wo namu yare duro special so wo de ye mojabroso wo de ye twere yade wo de ye Tarford stroke wache wato ho wuntiri mu twetwe wa ye mre wo mpam wonsabuo mu nye wo hawo a wo namu abawo a wunyan ni nyina abra awurade fie heba center ahai eye dunsini kase ne sikwantempo ho esue abrefo awurade fie heba center ye wokumase kronombosie Red Park ahane ye wo ye number ye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 unya fresa ahoma we ya ya no bekasa adofwe wada me buru mama mi ntwa me homra ate na me ne mabedwafo no mintie wo mo adwenkyere apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and the wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no Hepa Plus mixer magie dure di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makoto Dawu 3 sister capsules. Ya ma nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ɛsɛ metimi yatie nyina. Efiri na okura yi. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akwaso ya wonim. Sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawud fo yi na yɛ Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawud ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi
China memene. What be piazo free say require mu. Enromi enu enye na ewo pharmacies. Any chemical shops do do na mu. Hyeno so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free ade na apomuden so yansira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasumdi agu future life smart food aduane mu me protein-fo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye busuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Ora, bra, debia. Sanopo, Evio, and Numero, Mehu, Mifia Hedia, no Gragallons who call who be bunsio. If you come with me, and 2 persons say, won't use your womb. Yaw Asante, my man, ye, and Princess Sunie, number 2 DAB. Nenso Ankusiaga, Bako crad dear, and Kofu say Akwesibuoso. Ah, Buoso. Now won't voter drill limited in Kana. Voter drill? Ane, midye, onomwane to you, if you do nye, minyawo how bia. Otubo ho no ankasa, mechebo ho drilling, or your pump installation, blowing, pump servicing, no how bia beba boho one, obesiesi and swama kama. Nase hoya boom, anuyem, afrum, obetunin tentem, frise. Won fidi kama wodi adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve. Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansay, in Sokwaduania ye dabroso. Nankwan na bomu, a sofomana pai, sofomana pass. Hey, bra, Asem na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco Kofa by, or no one Kofa, Sister Spices, dear Bajaso. Spices, I would do be a sister dear Bajaso, on any mountain tasem you, sir, who feel upon chia. Good flavor. So, pass all your fish in Quania. Fish flavor. Saku consono barrier. Chicken flavor. Nasa so ye stewa. Steel flavor. Who can do beef? Beef flavor. So, open to do a 2 tona. Anna, so pebetima. And one sobako a dumpampaso, PZ, Roma hair, Swami market, and a Bantima market. And cry so CMB, Anna Okaishi, Ubenya Biwo. Freying, I was 0243 535025. Ana 0279140940. FDA aje edwedie nkratwe atum. Wofa na se break kwesi sika ode money fra broche nyina. Ode fa seche dumasi rural bank. Eho na meje me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank. Wamuti bank in 1980. Wamo adwuma penti wamo tre wamo nkwaba mu. Wamo anya branches mako enwotwe ena wamo anya eye 3 mobilization centers enso so aka eho. Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamo dimu akotene eyi. Na wamo nyuma pa wamo eye no ebi enie. Wamo gusu airton shells no. Na share bia ye 10 pesos. Wamo ye current account.
savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AAB, Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, and the veteran Dumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Juma, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Royal Bank, many of Jomish and Hopa, Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano, Ejans, Omo main station, Omo Bay GP, RTU, Abrosano, Kumasi Kenya, say Omani Matadis, Asafono, and Edin Shenim, Anglaga, Onion Market, no, Omo Bay, no Pepe, Abuabo, Omo, Aswansi Kwan Suha, Post Office, no Echipe, Tafo, Omo Club 600, Dr. Amuzu Johnson, Omo Bompata, Omo Bang, Boss FM, Ewo, Edum Kumasi, and you know, Woman Nursing Training College, no, and Edi and She anymore. Asante Municipal Edijai, Omo Bang Health Center, Chechure, Fijakwa Bray, Omo Bang Police Station, and Untisaya Frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Royal Bank PLC, the bank with the vision. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni ma depa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni how adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, and electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Semikind, se Chrome had dear when he had the pahino. Semi mocha quantum, na me ho premi. Oh, Kumasi had dear, at the Shemai, yani Dr. Caesar, any dear. A fake Kejetia, yani get 2, a dear. Your number near 0244 590374 and a 0241 709636. Choose simple plus and on a papa. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Play, Bochie Moban Waya, Bigo Nami Fili, Cola Nana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Hanye kom abusapani ebekasa titru ni emano Emema mo so mo ka ho. Eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyina nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa. God's Way Funeral Home nso de wo ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane car papa wode fefunu Paul bearers emrantia wo su efunu de maachie enhwen asiedie efunu ntade local de foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade. God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services enu anuane wo yiase e wo asofo a wo yehufu som wo MCs for occasion be event bia. God's Way Funeral Home there. She said everything under one roof. Abusapani we dey ento aso biu God's Way Funeral Home noa any the right company no na ye be hu won o Kumasi asafo leba kani koko board dan no ehwe animu hɔ a muduru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 7374 57 and 0266 1946 78. Sinami chen mami bon komobi
Otec 1029Fm. FM any by Grace Medical Center. Aka won ho bom edin hihye gu akwemu yade be hwe ya pomodin. It's the second edition of Good Health and Love. Ye po pomodin panti. Ya tete niyomo no say who a 50% discount by Grace Medical Center say brabahwe wani wo se a scaling polishing and I was so how bia. Afi ye be hwe se de ye sa ene ye brebo ahoɔden sifatie moje mo hwehwemu ahodo cholesterol dodo a ewo nipadua no mu ene ne ye ha wo nipadua no mu bia esani say by Grace die Ghana boy na giatu eno nti hye de fiada February bosmi de toso du miensa e wo Otec fie he ya empayfo say the ofuri apa ene piano ne sa ho nti abofo maso yasene ebene Danny's Creation, your one-stop destination for high custom printing. Petrus Cake Papa Fee, Samaritan Villa, Ahom GB Albania Wasum Jemapa, Dapalon Medicinals, Indu Papa Fee. Ujima Travel and Consult, wa Quantum Aconfor, Juices Drop Juice, Fresh Juice Papa, Best Brain Publications, Tomorrow's Education Today. Kayo, February 13th, Otec for the Emaya. Good Health and Love. Apomodin pa any odo. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamase. Yakoya, Yasamba. And then we Mabiga for Waha. Mema wonom akwanya ama wonom nso ewem na won kasa ye de fearsome 3 hepa plus pavi plasmos sanrum yensen ena eboa ama wonom de wadwenkyere enso aba se winya hepa plus pavi plasmos a nokre mese wo se wawie duru a eboa wo nipadua na hoden emani gina brane enti ena wie ye kan akwanya no aba maune sese watenka ateko stroke de wato fom esichire yade bi nie ta for do how infections nie wa yemrempem yade bi eteti wo bia no dinkan dwene ni pedua na hoden ho kane na de aka nyina wo de be kan ho ne nuru a wo de be dwene ni pedua na hoden ho kane eye hepa plus pavi plasmos se nwe be bia ye ton wo bia no uwremu a ubenya bia to wati ase ye woni nsuo ye wo bia nso to paye ya no afre 0542 77 8572 and 059 13 67898 na bigo soft drinks nenso e wo dwaso na wie me kamfo bigo cola any bigo orange e de mawo se winya bigo cola no na wo no mo a winya sa bold and rich taste no se bigo orange no a enam minimu e kokama winya sa fruity punch no se wonum bigo cola ana bigo orange a enlighten up a moment every sip ema pure refreshment and the wutie mi mekamfo amawo onam awia so obanensem efie yem fridges ahodo mu momma yem ma bigo cola any bigo orange empem eye kama se dwumadie bi a wudi a woto nsafre ni padom no bigo soft drinks ya me bimra ho ye wo cocktail apple coconut lemon lime strawberry enti choose from ye soft drinks na fedu so dwuma no wate trillium minda series Ghana yen ye di bigo soft drinks yaba ye number ye 0322 190877 0322 190877 Asasu Herbal Center ono de kubi herbal powder no de aba na sa kubi herbal powder onie mema ho adwuma se wo ye bema ye kan ye ken sebe udu mpaso anioma nkoyie wo de na koye 2 minutes oba na amoawo a na che se sada no ntumi nkokwan so da bia piame nko a bema na ayo sebe obeme fonwa na efon twikom wanya match bi sebe ade no asete
nanso wusuro ti nkofo yi no ebi no akoto this place wo be ma wenye use the natural one very organic ye friend kubi herbal powder edro we na edi mema sema wo no kubi herbal powder se wunya kubi herbal powder na wo de fra kube nsuo ana nsuo de bi na se wo no mo a o sepe wa de nkakrakra no na ejina wo brane bra Otec femfia Asem Beba Dabi before office wo benya kubi herbal powder bi oko misty herbal blazer require ni nyina wo murum oko Colinac any Freddie Mens Ashtown ubenya bi Ofata drugstore ewe ebu akwakufodia station ho Ofata drugstore ba ko mfensi adankwa ame ubenya bi ato fodwo heba ewa Asante bekwai smart heba wo boase afei se wo ba eye tafo pankro no he ya top amazing ho ho nso ubenya bi ena ebu akwanso store se wo ho nyina benya bi ba Tech Junction atonsu station ho no owura bi ton phone accessories wo ho ono nso ton kubi herbal powder bi fresh of asamoa onna aye kubi herbal powder unti bibi ase ye ne nkasa 0244 166602 and 0243 505775 and 3P garlic mixture nenso duro na Piwak natural health for ene diaba so wunya binom yedura natural garlic wom enti aboawo me mogya di ofrusa ne yiye ewo ni paduam uye obi ada bia pressure nyina yiye o cholesterol wo soro wo immune system ne function yiye to de bia wapode waposo utumi kura ho no sasabro nie koto 3P garlic mixture 3P garlic mixture ne yedura sa wono nomo a eboa mani padua no ejina pa ye number ne ye 0248 928824 and 020 100 0021 baby eton wo bia nso kwa ubenya 3P enrebi awade a chame akra mama osima naifa akra me da se asemo ayenchia yetiefu nyina titiro edamo kwada so hono na wo amenchia abiskona nso ne abiskona ono nso wo Ashtown ho ye court dada no ho eda ne ho okay mazi isu de boga na ye frɛ akonta onyo yire dina akra krache no wakasa na tiefo nsha de we nso se wo ye wa de na se wonsusu ho nkyerɛ opani bi ana obi a wo din a wo abusua mo emoni din wa asɛm no emoni din wa asɛm no mo vrise sebe ebi a wote asɛm no kra nka o ma wo nyɛ ne a wo ye no ne saa ni ntino nkɔbɔ din wa bra wa ye bibi bɔne obi apani mo nyam wa bre no wanya ne din ti mesrew se wo kasa memi se obusua ni ne me ana me banew na wo kɔ yaade bi na nsusu ho nkyerɛ me ma me nka se kwadwo de wo ye ne ye na ko gina ba bi na wo kasa na adi me din ba mu a ban hwe ya me haw enti saa asɛm no yen hyɛ ne nso afi yen hwe krache ne nsɛm wo no aka ye no da bia me bompa ye se awurade ma me ni kan hunu me mfom so ana ne wo se me ye ma bibi ye ansana ma hu me yonko de efri se me hunu ya wo se obi ye na se me ma hunu ne se me ya sebi me ye jimfo na de wo kire de obi nyanko a ebe ye na wo so wonim wo so wase de wo so de wo mu a wo se nka wo de wo ye na no de wo hunu ye nhwe wo ne oba yite wa firi fie se bosome mienu o se bosome mienza wonim na busua fie wontimi nkɔ ho nkɔ busa wo ba na se oso onya akwada enso eno de wo nya akwada na wonim nyansa wankasa ye bu nyansani enti no aha no wo wa paase e wa ha se de di kan kyerɛ mu wa sa amamre kwan so ne mra kwan so no saa na ye no wa ye saa enkwada ni firi fie no akwa hwe enkwada na hunu se wo mo wo ho ana wo mu ni wo se wo pese wa asɛm ye da fa si kyerɛ gum mane nye de wodi wo hu se nye de no se nkyene nso ne de de nkyene tum zu a fa nkyene tum ne du se wo play wo cars na no wa hyehyɛ na ye de na emu mantwe obi mfom so a wo no aye ɛna maame na ehunu nyansa se hwɛ obi a wawo ama wo ne ne bada etimi kasa wo kasa em se wa ehunu nyansa na kyerɛ sɛ de se obi a ehunu nyansa anya bibia wo ye de a na abeke kansem no akɔbɔ pani bi a wabrɛ no wanya ne din abɛbɔ ne din wo o de pɛde wo
ne nsɛm a wɔka nyina wɔyɛ ne ho sɛ wɔnim nyansa wɔyɛ nimdifoɔ wo nsɛm a woka nso wo nso amana bebree wɔ mu a wɔsɛ nka tuatua no ansa na wo nsɛm na woka na bam deɛ bɛ paa na bɛsi sɛ wo ne wo ba wo ma wɔ hɔ na wo maame ne ni hɔ na wo mu bɛdwane sɛ wo mu kɔ wo maame wɔ wo hwɛ wo mu yie mpo wo hwɛ wo mu yie wo ne wo mu ntam yɛ kama nko bɛdwane hwɛ wo sɛ baako ko yi ne ti wo hu no na wo dwane me am papa wo wow ba wo bisa wo sɛ yedie bentia na wo sa waka sɛ wase ne mo mu yɛ abayɛ bɔne ɔyɛ abayɛ bɔne nti ɛna ne ba wo yɛ bosome mienu ɛfɛn sɛ na wɔtwe miɛnsa ɔpene so ma ɔbɛfa no ne ne nyɛmyɛ ɔnya abayɛ bɔne ankre bɛba nkonya abayɛ bɔne anka wei ma ampa ɛne wodi dwa bɛgu hɔ wo ne ɔma wo yire ne ɔma na ɔmo noa no wodi bie na abayɛ bɔne ntia na nka sɛbe nka wo ne ukunu tia ka me na me di dwa na me dia bɛgu hɔ na abayɛ bɔne ntira ndi sɛ na abayɛ bɔne no wafa ho anya mfaso bi a wa na wo ka ho eniema bi wo hɔ a ɛwɔ sɛ wo hunu ni a wo bɛyɛ sɛ de medi ka de mpɛsɛ yesua paa no yɛse adwumadie ɛyɛ adesua ɛna san so yɛ adekyerɛ ndi sɛ wo kɔ mia obi kura amena wu ahwɛ wo de nanza wo kɔ ho obi srɛ sɛ aporo a hwɛ sɛ wo nso wo srɛ ne mproi wo kɔ yi ade ɛda obi ani so ahwɛ sɛ medi ka yi medi anza na wo ka ne de no a ayeye na wo nkata wo de so enko ka sɛ wonim de enhyehyɛ de wo so obi yɛ ɛde na wo so wayɛ nkwada yi firi wo nkyɛn gya tababusa ne sɛ wa ma wo musika da wo si da bi ndi sɛ wo mani wo nkyɛn de a yɛ hwɛ wo mo kɔpem sɛ nkwada ne bɛsan ba back no wo sika wo mu ni bio na mu wo ma ne wo mo wo ma ne wo mo ana wo mu nyina wo pɛ sɛ wasɛm yɛ de sɛ nya wo yesu wo yɛ nyansani di a na nka wo so tuatua saa po we nyina kagya taba o mo kwenda bia no musika wo mo wo mo ɛne sɛ egusu sɛ ɛnya wo na wo nyɛ na mom oba no na enye se wo hunu wasem ka na atimi hyehyɛ wo nsem yi a wo si ni sɛ dan enwiri na se wo antimi ansi ni yi na wo hyehyɛ ni biara de a ebedwiri ebi ɛna krachi ɛkan obi ti a won kan kyerɛ no sɛ waka na yɛnte yehia na ofia ha yate na se sɛ wankasa wo kan wa no tumu a wo se wo take di obu no ebu oni nsi omra na ne nsɛm ɔwɔ no meka ɔbaa ne nie yɛnso yɛ nie ɔno nso nie na yɛnhunu kwanko a yɛbɛfa so a yɛbɛka ɔse onsi ha yɛmatuo ne nto ɛnomente asɛm bɛba dabi tuo ne nto me akora me ɛwɔ ne kasa ni mu ɛwɔ ne kasa ni mu ɛwɔ ne kasa ni mu yɛma asɛm bɛba dabi tuo ne nto akora mente mente esrem kura agya kwa me ka brofo wana wa na oda so gyina so ka no kura ye ka brofo kura itimi ko fa ne bai na nte se wa wo ya apoku krachi we pa enti krachi se won pe wo ho asem a na se obi tia o mafiri wo nkyɛn kwadaa ni di enkwada ni di o wo de obai kura de akwadaa na dwane abosome miensa wo nkɔpɛ oba no ene na wa wo makura wo dwen wa wo ma ho krachi we pa wo nyansa ni ndra okay mate wo nyansa ni ndra mate wo nyansa medas entiro mate medas obo atiefo oba de achia me no ayi nana Krobea papa no ase or act in anger but mafutuam de be man ne se omra fom omana koma mra fom kire se wanhwe ya ne ma ho asem wo mu no se wo be ye ni bibi kura na hye na ne ma ne ho asem nko anti o de bedi fo edio edi wo mam ne jare na asenkasa edi wanhwe ya asem befo ase o unim fantefo so ko fa fantini ba na asem ma ya odi onim se wo ye okay fantefo ani eden pa fantini ani eden sa asem ma ya wo ye very cool or ye very calm ba odi ma asem mra fantini ntina ho ma wunsisi no fantini on ntina ho ma wunsisi no tina so fa ne ba na on ne ba ne wo onye hwea omu kwase abuo no da no na so akroma mo se ye friend say omu bo ni bibibi obeje wo wi anu asa ka kire o se wo ma no obeka kire o se wo ma no asemu ma ye ntia na wo ya poku asemu ye aba hai wo eja ya wo kura na nka ye boa wo na nka ye boa wo sabe
wo fa waji ne din wo ne baabi ti ne baabi so akobɔ ne din sɛ ya wotie de ɛkɔ so wɔ hɔ wo hunu de ɛde yɛ mɛɛma binom bra mɛɛma afom wafom so ni mu a wafom ma wadwene mmerɛ fie na hunu sɛ woyɛ santini ampa sɛ santini bɛma ɛne ne yiri ti fie na ɔbaa na de ne pefiri fie a santini kɔbɔ na busua maneɛ ma busua ka ne homeɛ kɔ ɔbaa na busua fie de kɔto ɔbaa na busua nim wo na so yɛ santini o na wonim nyansa sɛ wankasa yɛ bu nyansani saa de we wayɛ nyansani ɛgya yɛ nyansani wayɛ saa de we wanhwɛ yɛ abɛma yɛbɛtwe aboɔ so mɛnyɛ magyata memfama sɛm maa so na benya asɛm kɛseɛ gyare na asakɔ aba ɔho te sɛ good akrobea na muso mo ho yɛ ɛyɛ nso yɛ hoɔden paa sɛdeɛ agya yɛ wasi am wɔ hiti no nneɔma bi wɔ hɔ a sɛbesɛbe ɛyɛ nteaseɛ ɛne apam ketewa bi ɛsɛ sɛ yɛkɔ na sɛbi wokɔhunu abaayɛ ne hunu nyansa berɛ akwadaa na wo a wanya na wɔtwe mmiɛnsa yɛanya wo ba o ɛne otumi nya akokoduro kwagye ne ba no ohunu sɛ ne ɔde yɛ ne banti ɛna ma ne twema awo sɛ yɛ wo ne na wo mamu mmiɛnsa wa wo ma wo mfi wo ma wɔde wo ba kwada ketekete adwane afirifie abosomi mmiɛnsa nie wo mpɛ wɔ ne akyira kwan ba wei wɔ obi de hye na wɔn de wɔn tena hɔ obi nka sɛ pudio nhye tini friend Asem Beba Dabi ne ba pudio hye a obɛte si yɛ di ne two o carpenter ni tena hɔ panyini wɔ fie a panyini ntufo na panyini ntufo a wo paasem de ma ho kozi sɛ abaya we de won sa bɛbrɛ so woni wagyae no wei wada so hyɛ won sa na wo de manu sisumina so bibi nto sa abaya we agya nyansani ya nyansani ho na abehunu fantifo so ban ye bɛkyerɛ the fante in us ho no behu Jarenas. Wede mi name Mr. Norman akoma mla form. Yamfa bufuo nya neoma obra. Wanhwe ya wo de bim na de akodi fo. Especially esan won kwada ho no. E won kwada ho. Wo akwa akoduru mra nim ne abusa aha. Oyiri ni free fie. Mene me ma ne netie na wo kura nkwada at the age of 10 years. At the age of 7 years asese san kwada we kura wo be ma sorry ya badwum wo se kwada ni free school be fia omo ekwa asemre woman yere ho asese meanwhile oba no te ho na wo kura sa asemu ya wo kai sebe wa wo su ye nyansa ni mpodie eto wadwenem wo ya gu ya fo ni mas na awie akwa na da de ne ha no na meka se meka ho ye o de ne ha kwa no wa wo su ye nyansa ni mponi o be ma hweye no anya asem ye ne be kasa hweye no anya asem ba bi a wo keka kɔ no hweye Krobea medase bra so mu nyame so akoma mu na asem ne ha edika sɛ awie ye chia ye tiefo ne ahwefo nyina awie omo hwɛ abɛfo ntentan fidie ne so sɛ Jarenas edru kwiada se dia kyese sompana ye besum kumaseman ne Ghana man nyina o nyame adom no pamiensa ye de abɛ edwaso sɛ nipa apomudin betime sipi na sita ntina ukwiada awie bia no ye ba ha ebeka ye nupa no ho asem na de edi kan bia na obi ATM sisi a na ne ma mbɛwo boso o mu hawa on frɛ ye number no 0241 81 46 77 on frɛ Dr. Sisi Abraham no gusu America sei ana de edi kan Jarenas Catholic Mission no ebia obi wo hɔ no ma ni padua ni mu enkwamwa na niema enkoye niema ha adwen ni immune system no wotimi se bi enkoye ntia ma ni padua na ayemre aye week mesrew edura beboaw awie ameka ho asem akyerew eye Jarenas Catholic Mission no ko pebi no eduro no yato apete kumase ene ne bro no so ne Ghana ha ba bia yetu nuro ton nuro de okwase ope Jarenas Catholic Mission no ya edunwa nwaso a ewura ni padua ni mu a sede yare no apagya ni mu akuduru bia no ekikiri no ede no ahwe honom ama niema nyina afiri ni padua ni ede ama obo ha meka say bi okọ hospital akoye test ama doctor akachen say ne blood pressure no ekosoro epagya ni mu mesrew no Jarenas Catholic Mission no ebeboaw edi wakagina mu ama niema nyina ye kama obo honom osemensa eye mititiriti chese wotimi say wode
wɔde bɔ hɔ pim hɔ mesrɛw ɛyɛ emogya no ɛna ntimi penetrate ɛmfa ntinim ɛma ntini ntimi ɛnwɛke nyɛ adwuma yi ntimi srɛw obo nso a wɔsemenan no ayɛ titiriti gye wɔde pim hɔ nom kyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa mesrɛw kɔpɛ Jerinas Calic Misha no aduru wanwasoɔ no na ɛmoa ne mongule nipadua nim ensiesie nipadua na ne bia atechema na atimi sɛ da bia wutimi sɛ ɛdemmerɛyɛ ɛne kyɛsɛ aniha ne akwadworo abɛ nipadua nim ɔma ho so a ɛma mesrɛw ɛyɛ Jerinas Calic Misha no ɛne bedi wakagina mu bɛboa ama nneɛma nyinaa ayɛ kama obu hɔ no ma ɛnam sɛ ne pressure no ɛkɔ so no da bia no wɔte sɛ ne ti no edwa ne ka timi sɛ itini da bia kwa na ɛkɔ so wawi painkillers ɛkɔ hin bɛ nyinaa mesrɛw ɛbra onom Jerinas Calic Misha no ɛboa reduce pressure na ɛkɔ so no ama na bɛ stable ɛde ama nneɛma nyinaa ayɛ kama ɛde ama afi obo nso obo nsɛ ne naase ataatai ayi dududu wɔtena se kakra bi na ne naase apagya mesrɛw ɛyɛ ɛhawa abɛ nipadua nim ɛbra onom Jerinas Calic Misha no ɛboa ayi saa haw no ɛde afiri hɔ ɛde ama obo nso a wutimi sɛ nani ɛso ayɛ kuro ɔpusa nani saa bunsa nani ne etwa nkyene mesrɛw ɛyɛ ekuro ɛna aba so ɛyɛ Jerinas Calic Misha no ɛna ebedi na kaginamu mesrɛw obo nso a wutimi sɛ pan ne enka bi a ɔkasa epie ba no ɛha adwene yi mesrɛw ɛbra ɔyɛ no ɔnonom no ekuro bi ɛwɔ tiri mu bia no ekuno ama na afiri hɔnom ama saa haw na ɛdɛ afiri hɔnom obo nso a wutimi sɛ amaman ɛtete no ɛnya asɛm ketewa da bi kyɛ sɛ wɔde ahyɛ koko saa sɛ koko ɔde wanom koko no ɛkɔ he bɛ nyinaa mesrɛw ɔnonom Jerinas Calic Misha no flames bia ɛwɔ ne tirinim na atimi sɛ ɔkɔda anadwo a na ne hwene mosisi na atimi sɛ ɔgye ne ho a enyin ɔba ne num kyɛ sɛ fine see ne so a anaasɛ ɔkɔda air condition mu a ayɛ asɛm mesrɛw nonom Jerinas Calic Misha no na ensiesie nipadua no na enyi saa haw no nyinaa emfiri hɔnom opo nso a utimi sɛ ɛbra a yɛka pressure ho asɛm ɔnhome no obi te ne nkyɛn kora wɔte utimi sɛ ɔnhome te so hɛ mesrɛw ɛbra a ɔnom Jerinas Calic Misha no ne nyinaa ebefiri hɔ opo nso a ɛbra a ɔnhome na ɛnhome ne contentem ne chest no ɛso so ne boso hɔ no ɛyɛ ne ya utimi sɛ ekuro aba hɔ ɛbra a ɔnom Jerinas Calic Misha no ɛboaw ayi saa haw no nyinaa ɛde afiri hɔnom etimi srɛw woyi obi nso a wodidi anadwo utimi sɛ ma wo sugar level no ɛkɔ soro a ɛbra onom Jerinas Calic Misha no reduce no ama wo sugar no aba ne normal sɛdeɛ ɛtie pɛpɛɛpɛ wokɔ sɛ wokɔ test ana hospital na akɔ check a wotimi sɛ wo sugar level no aba sɛdeɛ ɛtie pɛpɛɛpɛ obo hɔnom ayɛ maame no ne papa mo obo hɔnom ɔsɛ meto ase ɛyɛ me ya meto ase nti no ɛtwe me mesrɛw emogya no ɛna entimi ni afusane nkɔma ɛma wo fa saa haw nim waduro ɛyɛ Jerinas Calic Misha no kopɛ bi nonom ɛbɛboaw asiesie ama nneɛma nyinaa ayɛ kama afei me no ɛka Jerinas Heba Misha no so ɛho asɛm ya no so kopɛ bi nonom obu honom a ensuo ɛtotoi na tim sɛ awa bai kyɛ sɛ waka empem kyɛ sɛ aya asɛm obu honom a wɔsɛ aduane esi manim a mintimi ni manuma ato kyɛ sɛ wɔyɛ no ho hwia enye ɛyɛ Jerinas Heba Misha no ɛna kopɛ bi nonom na ɛmoa na ensie siw ɛma nneɛma nyinaa ɛnyɛ kama obu hɔnom a meka sɛ kyɛ sɛ wɔwɔ se mankotwa bia mintimi ni di mesrɛw ɛdabi ɛnte saa wode ɛbra onom Jerinas Heba Misha no malaria no ɛfiri hɔnom ama nneɛma nyinaa akɔ kama eti mesrɛw kopɛ bi nonom ɛduro no Kumasi ha ɛne ne mmɔnten so a yɛtu no tɔn no deɛ wobɔwura Heba shop chemical shop pharmacy shop ahodoɔ a yɛtɔn no mu deɛ mesrɛw wobɔwura ha wo se opɛ Jerinas yɛnu pa yɛde abɛdwa so no kopɛ bi nonom ebesiesie ama nipadua no wutimi sɛ malaria no ɛba obu hɔnom a wutimi sɛ awɔde ne nketenkete ɛwɔ hɔnom a na wɔse asɛm nkɔtena awiem asɛm mfa ntoma nkuru me ho na ne ho no ɛyira no wɔda wɔso bayɛ daeɛ basa eni kwana so wɔso ubohu wɔse nantwie pame mesrɛw de okum nantwie mu ano koraa no nantwie na akɔpam no ɛyɛ yareɛ ɛna ɛbobɔ ne ho ɛde ba etimi srɛw kɔpɛ Jerinas Heba Misha no ebi ɛno no
nom na ensiesie nipadua no wotimi so obo malaria no ba no ni nipadua no aye hoya waye fita chese eba se pe na chese ni humoja ewe chese ni honam ayiragira na eye ne basa pa mesro eye jerinas heba mesha no ene bedi wa kaginemu ebetu malaria na se afri ho kra etikupe bi no no me say typhoid jaundice ulcer sa ne mani mu nyina wote sa ohaw na me so waduro eye jerinas heba mesha say eye jaundice nsoso na tetewo how so a eye jerinas heba mesha obi won so a ne menstrual pain menstrual disorder sa ne mani nyina obi won ma wo se ba na ba ko na mienu na atwa obi se ne mogya no na ekroto nkakra obi hu obehia no oba na nafu ayekutu wanyem ensoso ono a wanyem onso se mefu so ya na eye kese me so emogya no na ekroto me so nonum jerina se ba me hya no ema emogya no entimi mfuro kama oboso me so a wutimi se emogya no eba enansia enonso se de obo ade nyankopon ededom ho no afi wi obi nso a o mesese ne ban so a wutimi se o fa pain mu akasa pain pa wo fem etiteo eya wo ja kese wutimi se nipa ehwe wo so ede wo hye date ede wo hye bre ena mesro ema ye mfantu din enka se asemasi wantimi ankwa adwuma de se ni bibi na ba mesro ema ye mfa enye wudin to ko pegerinas eba mesha no na efiro se ye infection enemu yare wakote enemu yare bema oba mesro ebra onum gerinas eba mesha no sa ha we nyina efiro ede amount afedi etwato eso eye gerinas vikono se de wusisi chese upo honuma woye adwumaden opagya nade esoro ekoba mesrew eye jerina vikono ebia wo ye driver ni what test anima ama usisi no ekura bem mesrew edure bedi wakagiremu eye jerinas vikono kopebe nonom ebeboa eyisa hawo ni nyina wutimi se entina emuya oja na chese wo sore wo kɔ adwuma na ekira wuntimi enko mesrew kopɛ jerinas vikoni bi enonom ebeboa obi a wo adwumaden enkanka ye maame mo muti edwa so wutimi se okukuru opagya osore ade beche no na ne honam ye ne ja okoda wuntimi na mese body pains no eye jerinas vikono kopemi no no ebesiesio eyisa hawo ni nyina e de afiri ho sciatic asem no ye no so ebeyi na afiri ho afi bema oboda bridjo wutimi se wosi no wabuahwe mesrew eye jerinas vikono kopemi no no ebeboa wasiesio amane ma nyina akoso kama ye number no na mede manusie no eye 0241 81 46 77 0241 81 46 77 Dr. Sisi Abraham de manusie na wonsa enka eduro no Fredimens wokeo Ashtown apedanke honom Ashtown Misty Herba so ho Ashtown so Kwalenak Herba ena Gegard Herba omusoso ewo Ashtown wa ba bia etu no ton no de Kumase ne Ghana ha ba bia enui yato apete honom okwa wonsa ebeka Jerinas enupa yede abe edwaso no na me di mano asi mo na me giri se obade ya adoma dase ne so yebesa te honka mo kasa yeda se pa arofo Jerinas fo akache ena ye call ye no na enawiei enchia nkomawo owurai wo kire se oye pragia rider utwi pragia ewo abuakwa ye fra JY ba utwi pragia ewo abuakwa enawiei ye chia opa why ejasam oso mawo a very good afternoon nyankopon enhiraw aduane no obeye na emum spices be na wode ye se winya spices papa ema waduane no eye de ye kan sister spices eno na abedwa so a ubia use die ntia sister spices abegyinidi ene se eye 100% natural near good flavor, fish flavor, chicken flavor, stew flavor and a beef flavor. Sister spices. So woko na woko to spices are men can spices keke kase me pe sister spices. Upe bia tu atombe kumasi edum pampa so pizza Truman Hill. So amene banti medwumu abenye bi. Uko CMB any okashi so wan kranye bi ho. Your number ne ye 0243 53
5025 ɛna 0279 140940 ɛwie nyame nsa wom herbal center abrewa basna de da no ɛnɛ maame ne se ɛba ɛsene ade enti wutie mi a wutie mu akwanya no aba ma wo sɛsɛ untumi nwo a sɛ wo ye oba na ba ma wo na untumi ɛma oba na funsha wo de brabrewa ho onyi chimato ni mfiri ho na tumi nyem oba no ana oba unsu tumi je na wo sɛ wo ye obi a waye mrempam enemu yade e hawo hernia ana prostate no chimato aba ho wo de ye hepatitis B abrewa behwewo sekre se hawi bi na awo udompemu abu ana stroke mu hawo wo de ye twere yade ana anansi koku pressure na hawa na stomach ulcer wo ba abrewa basna de nchen ewo nyamensa wom herbal center uni problem ebu akwase pa se bodwesa anwo ho na abrewa wo abrewa number 0246 450 718 0246 450 718 ya Bolivia Enterprise nso ewo Kumasi Sofola alignment onmo ne multi home no ene di animhwe na anuanom yen ne yede enuane a eye nro etu yade ase ewo yaso ye no ye wo yenuane ye fe ni Future Life Smart Foods enuane vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edunkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemuma tonchom de ye kanie be kire wo yade a hawo mu ye ma waduane adrodi na obenya nkwa ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 na God's Way Funeral Home enuanom se wodihye bi afrim na wo pe adaka de akokora no se wo pe foreign ana local adaka bra God's Way Funeral Home yenye grounds decoration yensiesie baabi a wo beye wayie no God's Way for ye beye baabi a wode hye na to yensiesie ye beye wo pe customized flower ebi ayaye ne na pass o pe Japan papa na ka ho no ni nyina ye beye awisia do ubenya bi ye wo ambulance services nso ya wode hye no vana ye de ne betum ni nyina ye wo bi ye picture roller board ena ye video services nso se wo pe normal video ana drone ni nyina ye ye wo pallbearers oma omutumi di adaka esi wo metri so no omudi ye display no ni nyina ye nioma ye ni nyina no de ye ton ye wo bia wholesale ubetumi atu aton ana oba be fa yen na yakwa akoye nso de amaw wo pe MC for your wedding and funeral ana say o pesofo be ye wufusom ana wawade no obegine ma ya amawa ye live band services nso ena wo pe suit a wo de da wo de hye ana wo wo ntoma kente bi yempam emfama wa ni nyina no God's Way Funeral Home ye be ye de amaw dodo na ka ho bra ye nchen fa wayie be hye yensa ye be ye ne kama de amaw ye wo Kumasi asafo ye ben labor ye ne enkane Cocobot building no eni di animhwe wo de wuduru ha busa anklato se wunya hunu anklato a wawie ye number ye 0243 73 7457 0243 73 7457 and 0266 19 4678 yakwabe nana Nana onim se ewiase no se de etie bia no se wote se wotinkra bia wo se o na sa ankra no ya na aja Yaw Asante wo tre se wo ya Asante oni Asante o no se wo ya Asante ni na ya Asante ni asa wo ni Asante aja Yaw o pa tre se wo ni amamre ni amane pa o nanso ne iri fifi no antima kɔhwehwɛ no se bi mpredwa se nka odwan po na wo yen no na o fifi ba aduma ba na nka aboa ni ba kokora ma nka won kopena na o kasa nyina na nkora mienu no third born na o mu no oba na won kana asem it means asem wo ho se obefa nkora mienu ko ba ko de won ho nti ba ko no na bibi wonye bibi na se de ana eno so wo ho wo fa na abo ne bra na wo de ne ho wo de obi aho de so na beto ntia wo fa na ono abo ne bra na wo de ono na ho de na beto ntia na bibi se hono ono no aya ya no ya adwuma ho ana wona draw on programs mo
won na ye general manager wo ana de bi ye nkasa sa wonu po na san kire abaya se adenti wa fa nkome ofa ho ofa go ye den ewiase di odwa pe na odi ni fufu bo wona wo tese adenti a me ofa obi de bi wo fa wa mo ne bra sa wo mesre ya se onyini wo fa nsi nchen kra na asem obi gidi ye se ne wo fa ti ya ebi mpanka abaya ye ndu ha asem bi wo wa asem kumebi anamo kitua bi na se otu hwe de ye nyina openire o de wo ye nyina openire se opase se ye nkasa omra na ese se omuntem odi amdika na be na pa oyira se na se se wo wonna hu na asem ka wonna hu na asem ka opase se ye mfraja ya na ye nkasa ye siesie odi amdika na be se opacho on ankula na buom se de ye ya wudidi ntin kula igwa ohema ankula na ba ho di how many months 3 months. Empagin for the Kakrabia. 3 months. 3 months. I don't need that. On sin in your mother. On narrator. And Chronicle can also omudidi. Omujare, omo dan on them. And to say our campung no mano. Jana omujare omoshe. Sebi impredaso. Jana omujare ombeshe. And Papa na ombeshe. School now abaya se be na outumi no muko school dai. And inti se ai aye on pass papa bi no nka say Asem papa bi ani ho biom momye matuo ne nto eja kwa me Asem Beba Dabi afi na wate wate dada so this is the second time Asem we yabaso ani abebo ne nin yema Asem Beba Dabi tuo ne nto se tu via sebe onu ahu ne sese ofa ne hudi a onfa ne huni na emum se tu wie ne nse so ofa ne hudi a ne mfa ne huni eja ha ate abaya ujiye dienti na ma mi di wanim de oba ha se krache no se sei no ne ye beko no a ye nso ye ne beko ne saa na ye hunu pepepe ye ene enkwada ne yiyo de sese eko wate koma to ye munhia time na ye nye we no simple na yam so onim na adwuma mu wo onim na adwuma mu wo chi se bia odwane okay me da se na maka kire mo se nyame ya adom efiada dwumadie kese a ye ba bedie no ye to nsafro bia so bia bebabi na ya hwehwe mu mponimu ede amamo na dapalong medicinals for ede happy man vs 60 ml onmo de abata ye chi so wo ye bema no aye mre wo mpamu a bemei wadronie ena wunya entera 5 mixture no na wono nomo a typhoid fever yaw bi a wote oyafunu ya ne mu aye kutu ni nyina beko wakoma ebo periperi no ebeko ba bi eto nwo bia happy man vs no ene entera 5 mixture no ubenya bi ya number ye 0244827228 Amansia Rural Bank PLC Antwerp Chrome onomonso airton sade afrew say ye very formidable rural banker Asante mu nyasem ketwa afia pema hankro de watwem yensanimu ene wono baaye enti wo pesika krabia na ne didwa na de hoto Amansia Rural Bank PLC nsoso a ebeboa bra wo ho akyew obema abesia owo digital platforms ahodo ya wobetumi use na aboa money transfers ahodo ni nyina wo no yebi Antwerp Chrome no head office de wo oba manso kwanta oba data no manso Santasi opoku at school campus nimu ahodwo atenga junction Roman Hill Kote station ho manso adubia anwan kwanta kumase oboase kwai so bekwai omoban post office no akokari college of education so follow new transport terminal ho na Asem Gas campus ho no a eho nyina ye wo ho obetumi ni ato kese frey ye wo 0277 599 442 and 050-164-6414. Best Brain Publications and so Omona the leading publishing company in Ghana. Onu books no naka ajiatum enti ya kense wo books what the man kwadano mathematics science OWAP English language computing Asante tree mathematics workshop books no any science workshop books no ni nyina ubenya bi wa ha enkwada nkete ne de numeracy literacy enom ni creative arts phonics no
ni nyina nso bi wa ha ɛna afa JHS fo nso mo nso mu books enso wa ha sa wate ase de yakeka bom dodo no ni nyina ebi wa ha ɛna wo pe past questions nso a de obesua na wo de atwa ɛya afa best brain publications de no pankro no abed ye wala pusada chi ho ye number ye 050 72 00200 ɛna 0241 520946 unya fresa ma we ya ya no bekasa adofo mapon Dr. Cash edru ne so odi dwabrim eba ma fidie ne na asem we de beba chiri bi atiefo mbeto bi